Okay. Na me wa how bako. I was saying kachiro. Okay. Uluma ubano. Manuino. Emonyum. Mate kasa. What the entwa so mate kasa. Where ngam sem do ma ai kwamna kese so radio soccer. Oh, there be said kwamna so ton yade. There be yare bi wo ha ye nton. Bra sa de ne ye on say. Ye papa no mo ta kasa asem kire ye pa. Se bi wo ton yare na wonya anu adu. Ba yare bi wo ha ye nton. Okay, na say abebuo no bi wo ha wo say. Ye be sesa na. Wo say ye reshuffle wa bebuo no he. Se ai e bi awo yare bi a. Se bia eyanim guase yare bia ACB yare bi abeti ma for kwado o musa ate ne o so kwabra me yade we de me yade we me ace ne say ekosoro bra wonu se manya ace me o bakra wo se wo bakra na wo manfofo kra idwa kwabra me yare bi wo ha ye nton on se ejina sade ni pa so besi akoka no afa na wo se na fie so wano monyum file number 2 si say wo de file number 2 so wano monyum wo wo de na fi wano e monyum na ni say go me yare na me ton we dey say nya yare akwaduro we ya akwaduro bra ade bi wo ha ya akwaduro bra what you say ade bi wo ha nya yare o ya akwaduro eno ano no be ma de wano monyum say eno ano no hyehyɛ adwuma no na manyum say kwabna adwuma no na menim hyehyɛ no wo de ewie ahume eno ano no me asem no wo de ewie ahume mate wano monyum de rocky wo hono nyina na yimu wano monyum. Good morning. Good morning. Now what is say? Yankopon adum. Ono say na no bonyum no. Bi sanse ne de e we. Why? Say on say bra. Unim. Aha say wo de e ba ha say ya mesom. Maza. Nti ya mekere yere wa. Ya me. Eso se wo fanche. Dabi. On say. Ma mela ha say. Me ha nyina no. Aha say no. Fatia no. Ya be somoy. Ya be somoy. Ya mekere yere. Eno ano no. Bra nka sa me nka bia oti. Kama lenda te wonchen. Ena Mr. Saki nso. O yere mpo de se. Kama afia te wonchen. Ena nka ye ma me mere nso. Ka ye papa so te nchen. Enti ade ba ko asa tiefo adwen ya ba so ne se. Ba bia mo head ade ye mienu abetena no. Eno ne me point no. Pampa cho nyem nam de mo kwotena ho. Mo na mo ji mo hutum za mbetena. We coincident. Now what is say? Yankopon adum me ho ye. Nyame nhyɛ wo den why? Amen. Wo nuanom na omo kosa aya na why mobo. Enti me ye sure so makodi 1 week na wi. Ye di awi Yankopon adum. Edru ayi bre no na wa ma yaso ate na ye nso yakobo chidom. Nyame ho. Na panyisa ade to ani a. Anya wa na wi Mate Saki bra na what to say Yankopon adom me ho ye pa bibia da na kwan mu bibia hye okay bibia hye pa na bra ese me koso anape me nije ho pa sa ese o se mi franto mago ntimi ndie pipra gro ono a onim no ho what you say ena ode ni issue aba masa jana won so me bre ya na we nya fe ya o bra on se anape asem o kan no sisi oya nya solution no isi akwabena so omra no ho ma Mary so omra no me pra de makada da na first ba na onyi ntum enne ena waje atum nti eni abue nti e wo se ye hwe na ye bibi e fa ho okay ai ena ese enoma on takra se ne tubom nti obi omote no obi a for ma kwotna na natural selection akobwa no okay but I was here for every sabre ekono ye ne umienu echefa ene tofin komo ewo ho ye bekwa haban mu ene nso fache ye bedi nkomo ene ye won sempi ene edi ho nkomo minko nana kwabna kese ono ena yesi no president ono ena udu wura dia ono ene minister owo ho ene nso wode haban mu ede ebre anopai kwama anopai ahe na wode ye fa ewa haban mu medase anopai baby amede ye fa wa haban mu ne se won se kanetete no se wo maame ana wo papa eja wo kwan no pa ma wo ko school ba wo de nkra ja fie se wo ba ya abere wiram ne bedidi kane no se wo okuro nkuma no mu ana se wo okuro akese mu kura no a wo maame wo ja wo kwan ma wo ko school wi a wo ka kyo se bia akua abana kwabana ana akwasi wo free school ba na me maaya eya abra wiram ana se bra afuom ana ya atoa me na ebra bedidi
enipa bebre efa ne sese wo kwa afom na wo noa aduane wo wura mu a tofi na wo de koma birthday fo na nye saa obi timi ka se hwe ne ho anya akono se birthday fo apesi enye saa enye saa na ene yebedin koma ne ya kire se aduane a ye ne wura mu no tofi se wadi wura mu aduane da enka wo nyina kwanchen ba bia se bia mo to fry bia na se Debbie, what is fly? Ewa habem. Yes. Yeah, habem yemfa fry nyahwe. Dabi, eno so kra na ekuye no. Wurade nyankopon. Bra. Yenkwa habem wen. Okuani bia no. Okọ ewura mu a ade a omma ne wura mfida. Eye ne sekan. Na prichua. A prichua ne ye boto na ya na esen bomofo na ya na aduane gumu no. Mene ye fra na prichua no. Onya fape anase oba no fa kenten ya no afa sekan atum. No afa ne kashiri se afuo no ensuo wo ho no mo a omu nsuo ne bi mfirifie enkwa afuo mu ho efiri se ebe ya ade so akora de ama ne kon nti oduru wura mu ho no mo a na wakosoe e wo nasoe ye ho no na afei waprapra ba bia mpempi no ota soja no na wasoja eja eso wa afuo mu ho no e kire se ampa afuo wura no aba afuo mu ho ana ya nipa no bi kura taa ye saa wa habam ho e de pam akromfo obi wo ha so ye bema ebi afuo no kura sa ada no o twam keke otimi bie machine esiso ewa afuo no ebi a radio yi so 3 batteries bi na 2 batteries bi otimi bie esiso ewa afuo mu ho na waja hokọ na wabie ne high enti obie ne high say no a se bia wo ye kromfo a wo behunu se afuo wura no ewo ho enti wo begina ho tuhu sakie se wajiso de a no hunu se wo ho na wanyeso dia no ahunu se ehodin se de muda ho nti utimi ko wia bi na unya duru afom ho na uso wuja ne wia se ebia wuduru ho ahomache be 5:30 ekobo 6 no saa no papa no ebia na bochia no mu ayinwunu nti wuntimi nsoja no ema wontra ho no aduane nwie ansana wa hye adwuma ase nti se wahwa obia woje asase se wokoye afu a ade e wodi ka adua eye mankani bode bayire ana banche eno na yede hye asase no so adwuma ya ase enti wo hwe de abusafo no de ato Facebook no de amame no a we no eye afu a nipa no eya that the same ena esiso no na eja no nso ebi wo ho ana bochia ya eye boo miensa ya yede asisi yede that the same siso no ebi ana woni bi na woni bochia ewa afuo mu a eja no ebi wa wotimi so no edua enchen edua ne bi wo ho a eno ayi ne ho ya aye ne ho bochia ne hini ne bia pagya kosoro nti usoja ne bi wase a na akoye sede phone no wo fi a wudigya awura mu no na se bia afuo no nsoso no se eye burofuo ena bia waduru afuo mu ho ahomache na David fa buro no to so na menkere ahwefo ne atiefo ade se bia wuduru afuo mu ho ahomache na bia enu anwumre no wa anidi usoja ne wie ya no twa buro no bi abromo no utwa jan utwa abromo no wie pe ade ye wasa wuye nie wo no meka say wasoja na wie watwa abro na begu jan ho no wasase ya wo do fi say wo do ntentem se be ya awia no be pie no na watimi ado akiri kakra nti to fi say wo bu abro no say ya te say de ya na ema no etoton anase bi yamu hwane abro no babro ye fe wo de no enye ne saa fe papa ye ni say se wutwa abro no na wutwa abro na nkasa free dua no ho a ano na enwi ni wo no ni trinwi ni wo no na wahwane abro no ho no tia baako okay na wo de akyekyere ano no abusafo ntie de make ni yi se bia wo nkwa na wo afom na bia wo pese wo do entem akwa akiri na bia kom de wa usoja na seja no ada egusie no ade no a egusie na bamu ni ade no abro ye wo hoyi wotwa abro ni bia ano na ayi brown wo no abro ni trinwi no na wahwane abro no ho kakra bi wahwane ne hwene no kakra bi te sade ya wo be lazy mpaboa na ebia wasane lazy na wo de bewura mpaboa no mu no okay na wo de akyekyere ba bi ade brown wo no na wo de ato gyanum sa wo de to gyanum be 30 minutes time tofe etimi anua kama etimi nuwa bro no kama ebra wo mfa nsuo nka ho hey sa wo ya ne sade me kyerɛ wo no a enti wotimi adwa kwa akire enti wo hu sɛ wo kyekyere ne ti no te sade wo so no
wo kyekere ne hini na yi no ne nwi no wo kyekere ne nwi ni saa no a heat no a ewo eburo no ahunu no mu no enoa eburo no na tofe de chen de ye de da sense so a wokoto bi wo kwanchen yawe wow na ensuo na ewo inside no am no no na heat no so gyinam say okay sa wo de eburo no hunu no to gyamu saa no a heat no efa ne trinyi ni mu pia bonten ana wo so wakyekere enti na wo so watua saa kwan no okay enti saa heat ni gyina eburo no ho tofe etimi ye fita na wo de wo se bom se ya yes tofe to say na aye to say wow na good oh my god bra wọ́n sẹ́ budu si bom se ya yọ tí a sẹ́ to se mo sẹ́ na egu si ase na ma wo si ase yẹ nyunu afẹ́ diẹ uhu ane sẹ́ wa pantan na soro ne fam diẹ no kan bom oh mo amo fẹ́ no mo ntọ́ mo bọ́ ase ya so mesrɛ mo a mo ntọ́ mo bọ́ ase ma mo amo fẹ́ mo ntọ́ mo bọ́ ase mesrɛ mo enti wo yɛ ne sey no a wo de obotimi adwa kwa akiri okay ansa na bia wabɛyɛ waba no aduane papa bi adi ɛne yɛ fɛ no boaseɛ wo de boaseɛ anase bia yɛ afɔnwea mu banche ɛno no ntia no a yɛ na wokɔdwa mu a wotimi sɛ banche na pɛsie bɛyɛ dɛ no okay ɛno nso so sɛ wosɔ egya no wie a na wo de ato egya no fam ba bia waso gya no na wo de ato fam fam pa na wabiebie egya no mu kakra okay enso na ewo gya no mu no tofe etimi ma ne ye fogo wow so te sasantini ka se fogo na ta to no bo ase na tofe o bai mu se ya eno atimi jeja no ho se de wo de akuma awa igya wow se bin se yi no a wo de doko obotimi adoa bia be 30 minutes because kwani ka se wo 30 minutes a no adoko akiri ntu de mfa ne se wadoa na wo se kan na toro na oba be se no tofe no anya adaje saa bre no so no pen na ewo kotia ho no na abre nti wapapam na uduru afuom nso a ya ne yenta ha ye ho mfa chance mfiri fie nkwa afuom okay utwa bode ahaban na wode abode ahaban na sese fom to bo nsa wode aduane no guso a wo bo nsa aduane no hye no na anoa wo nsa toto bode ahaban no kakra okay ade bi wo bode ahaban no mu a eye green ye mfa ya ne hu eno na eba wo nipadua no mu a emma wa hoodene wow nti na kuafo ye omo hoodene ba to mo nim saa de no okay nti bo hu se saa de mono na ewo haban no mu no to bo nsa aduane no guso a wo bedidi awie no mo se na haban no eho na noa kakra wo wi ano ato ya wo de aduane no ahye na gu no bo nsa na anoa to fo de aduane no ka wo tachere maso so ya wotumi se nyame ye odo yeah na ebia enya saa nso na ebia se fufuo na wo pese wo na haban mu ho a ha wo mfa waduro mfiri fie nkwa afuom ho samum ai na fufuo de wo man ne waduro na wo de hwade abusanfo ya mo hwe yen me de waduro ene wo ma egu so akere wo fie de na ma kere nsonso ye da ne wura mu de ne ntem okay David fa me ko efie de ne waduro na ya sene amon for mra Facebook no me hwade Sompa 93.1 FM Facebook bra be hwe ade a ade ife enti we no ye de ya sene a ye ton e wo dwam na wo pese wo hunu se fufuo de pa wo wira mu a Tofiade a wo ye ne se wan kasa wo to bo ase ebia wo budua bi da wo afuom na edua ne mfimfini no wayi baabi kakra bo wato bo ase yi baabi kakra bi edua ne mfimfini dua na da afuom ho na wabu ato wo afuom ho no Tofi na wa wato bo ase na wayi dua ne mfimfini kakra bi tesam fa ne se bia waduro ya o ma ye ne kama ne wo ma na twene ho no se wo ma ne ye dua kase a eda fom saa no na wayi baabi kakra bi sade ye yi waduro na no kakra bi no Tofi na waye ho kama na de bia wo waduane wo ho na Tofi ensuo no a ewo duanu mu no etimi ma de bia bo se waduro no eye from de bia won se ensuo wo sa duanu mu kama na Tofi wo de wo banche ne gumu eno no sa wo de gumu bia won kwa na wo afuom ho obi nka aduane ne mawo se bia wo di awoka wo de fa banche ne gum na wo de fa banche ne gum na wo enam se watu tokuro no wodua no mu a banche ne ntimi mpie nti no okay Tofi wo no pepe sa de obi kama wo
na no ato no bo ase dan no ho wo mfimfini na bo se enchen no na begum te se de oba ka fufu a wode ne nsa aka nsu eye dua so ntino enema bi a wo dua nu a efra no awurade Tofi na wo nkwan no anji ye fe awurade wonya dwane sei a wo de fa gum na wo tim meka se nso bi a wanya koto bi wa na afo ho ba bi nsuo no na afo fam ho na koto nso pese hunu se de pa wonya nkontomere kakra na wanya nkate kakra enkwan no ade ache so no na wo de nsuo awo no kakra e wa afuo num na bi ya wanya nkontomere kakra na de awo no na wanya kwan susu a e ma preke se mpa wo ho da e wa afuom ho se wonya preke sa fish ben dwanam ben aponche ben e na wo bekọ ase ho nso ne dua na wutwa so a wo ton no na afifi mire fase no ne ade saa abra no wato bo ase atwi ayewa yi de bia ayewa wo gunam ti ehu ye green o man na wutwi pika na wo de awo no ba no anya adaje e bia wasene dua ya waye ne saatere na wo de anum a se wote ba bi din na se bia wo relax man kwa na bia mo waso ya ade ba ko pe na wote wasom wote potopro nkwa no huru faso se ingredients wom Tofi na wa wunya daje na wuyi fufo no nta ma ne nyemre de den kakra no wo de wa nya daje na muni fufo no to ayewa anum Tofi de posi memem ene ye fe no memem na bra wa hwie wo nkwa no agu so kama mo se koto ni na hwehwe soro ebia adwene wa kontunu no mu kama ebia no akwanyame ya wadom nya kusie bi yi wa na afo fam de awo no na basa kakra da ho Tofi wuri afra wanya mire kakra wo no nti nkwa ba ko pe na bomofo nkwa na esi so no emire wom koto wom akrantia basa wom kusie wom ebi kura no a wo yi akrantia bi wo wuram wo nti na furu no wasamu kama ya wo no aja wadwa na bra uhwia wo mawure mu se hwia sa wa hwia wo ba fie na se bia wo yira bo apesi a wa hwia won kasa no o fanya hwe enti say ene gu ho no okay enu ani na wanya wo nkuruma kakra na wo de awo no se bia wo kra wo yire se wo kwa afuma no pa wa hwia bobo be se bia na wo twe bia na wo mai okay na wo sunsun sanzo kakra wo mu ne se bra wo di wie ya na oda because what say wo humete yeah enti usi utira sese ya oti anye ya asa aduane no pese san baba na sa wo pese wo ti ase pa se aduane ade wo wira mu a wo wi a aduane nan kasa ayewa no fa si fom e fom sei okay en fa nsi ade so fa ayewa no si fom asase no so na tena fom se tim wo de tena fom na samonai ana se ba wa ham me ka senso bia trousers na hyehyɛ wo no na ha mu nyina atete nti bo se wotu wona udie no na emfama nam wa ha mu seya kamera nko bi we won na from nko bi we go bo se emfama nam wa ha mu seya wudi nyina na ye se bua mokono ano ya Inya so nya idea o no opia ne hwene akwala bi no o na me da no no opia ne hwene na bi o ha nkwan no se wa anya nkwan no yi a wutimi to ani hwe nkwan no se hu anim yes se nkwan ingredients nyina no akogu ase nti uka no mu se ya na asan fra nti sa wo pese bi a obi wa onim koto we pa nso suro koto okay nti se bi a me di si sa wo pese bi a wo de koto ye nkwan wa habam ho a na wo pese wo de won sa be che no a kwan ye fa so echi ni Tofi wunya aba koto wu se koto ne temu no se ka se koto temu a kire se wotu wani hwe ne mo no mu a wu se wote ho ankasa de wo se wo ye ni wotwa papa ana aba tie bi a wobetimi abo ano po okay koto nso ompe wo wasem koto ompe wo wasem okay nti se wo pese wo dede no a ye de hwere ma ne frɛ koto no isa nti se te se minu aso betimi de ato me so na nka ma kire atiefo ne ahwefo na de koto no bi na ye de aye nkwa ne da no on se saa de wi se me fa ne se e ya ba saa de wi ya ba ana ma hu se koto no tem
best baby a woni baby a me wo ya koto mi nyana meche no bat mi suro nti mabɔ ha se na no po David fa to me so ano ha se na mabɔ ne po no we na mabɔ ne po no na me de awura bon no me mfa nwuram enko bebre nti na me dede no Tofiakwa ma ye de frɛ no nie na wo so aba no na ɔte hrema so on mi sɛ wo okay on sɛ wo te sɛ de wagyira ntasu wanu mu a ɛgrɛ wa wusi mu a wa pinsuo no firi wanu mu aba abɔnten no sɛ ne sikɔ no wo yɛ saa de no nti wo te ponu mi sɛ wo nti wo sɛ wo te a no dim de ka ba na wo dede ma ne nso aba anum wo de awusu no sɛ ya na ni sɛ then sɛ na adwene ne sɛ wo nti wo ɔpɛntamu abi abɔnten sɛ okay wo de awusu no sɛ ya Tofi wotumi de na free bon mu apie afri ne bon na no be se bia be 10 meters away na kɔtɔ nso so no se wo kɔ na chi a hwɛ Tofi ti se wo apie sei no aha mo Tofi on se wo apie sei no wa dede na free ne bon mu na apie abɔnten ɛyɛ saa de we na wo de dede no saa hwere ma no ade na etuatua hɔ mienu no ɛyɛ nani nti ade na di kan ba ko ye white na ba ko te se na chi na no so wo other side no eno ye na pre okay nti ese kɔtɔ de ani be so de ye nso a obu na pre saa pre no na ye ka ho asɛm eno no wode ka okay wo do nsa wura mu a eya na enye advisable se wo do nsa me wura bɔ mo bebiri da bi ko bia na abo afo nti ebi wo hɔ no mu a o bi otimi tu ebon no akye wo ebi otimi tu bɔn mu no nsa ponkyerani ebi ato ye ponkyerani nti wo se no wo botimi adede ne sa ma ne nso aba anum na wo dede kakra afi wo che na ade bi woni yam ye bie ne yam te sade bi a wo tekam na obie ka boot no okay wo bie ne yam ne se bi wa no ahyehyɛ nkosua wanya de wahyehyɛ nkosua no Tofi enkwan na nitimi basra de te sade wakɔ na ntwie hɔ anase mayanka se bi a wo kɔtɔ na ntwinam na wo de ayɛ nkwan no wonya de kosua wo mu no a je se wo pɛ sɛ yɛ ya na wa mia ne bo no ɛno ana no wo mia ne bo na nsuo bi wo mu a ɛyɛ yellow okay na Tofi gu nkwan no mu a Yehowa ne yenhwefo kwamra meda wase meka sɛ ebi ato ye da no saki be hwe manim wonu sa wonte da anopa mi bra ba ko otie mi a awua ye frɛ no akosi awua na menenu ko sena ye kopɛ ayisa ye kopɛ kusi na kwamra ye koduru ye no na ode ne se wura bon no kwamra ode wura mu ana owo twini ti wati asese amfa se wode wonse wura inside say na owo no so ayi se woni owo na bonsa ho se ono no na owo no eti abe eta ha ho na say yes awon fo ye niam agu wo ho e wo fom ho ha kwamra nipa bre wati nyame ene ehwefo se de okan no abusiafo ne din ade nana kwabna kese habamu ena yekoye no na no pan so ye won komodi e wo Tofi okay nana hima okay o kan nana hima ifida dem ho ai amakai no nana hima makai no oba hima nyame nshira woni o mai mu bat de bia no makai no o mai mura makai no nana hima nyame nshira o nyame nshira ne busuafo no nyina ya chia obi say adwuma de sa ye ne bia be ko bia o bia ya nya busua e wo ho but me call holidays nti ma amma bie mu ana kyerese sa okay nga ko di holidays on so obi bompa ya mo bi se bisa o kwa me mfa ma no ya bebo bi eti a ho ati okay abusiafo edubra bi a na ye de bi ayese de kakra evise etoda niema a hyew so no se awurade amma wa hoden a na ede asem kese e na eye ato anopai me wo faase binum edi wa woda na enekra de eye special ema e chief driver na che se Dr. Silas ono na eye so ono na deputy news editor deputy news editor Dr. Silas wono nko ne Dr. 21st clinic ya sciatica expert no ya branches ni bia
obi a na duru ho bi oduru ya na wo ne pane ono ne do sa doctor no sa wo yari yo sa wo yari yo sa wo nyari yo oduru ya na wo pane ono nso nkoa ne editor ne time so a wotimi tuka akọ S5 na we akwa guy hey Brazil anya beta kura anya beta kura why guy dread why guy dread wow Dr. Silas Dr. Silas ene wa woda me gina management adamu na ope obi a oye driver oye adwuma obre no ho ase ode bre enso ye adwuma o ka che ni se 5 na wo ho a 4:45 no ho twen o Silas nyame moa na yire wo ho na koso saa na achedie pii wa chira eba nyame boa na ebi kuraja ene matimi kekasi ene emfa kwasa ebi a metimi apep ka bi amawo na wankasa eja wukotwia weekends na nso de achele kakra so ene ba so ye de okay maminko atebe mu na minko chia me wo faase baako ene eye na woda enhira na machiri ba ne ka chire no ne din no enhira no enhira jama safo enhira ene eye wa woda ofa me wish you happy birthday otimi fafo no wa frame over unse me sell me ho fe o hey Sompa sa okay we me offer say ketwa no nti ene eye wa woda nti wo fa me wish you happy birthday dem me di twato eye me spiritual father me ka me spiritual father na me ka me sofo ankasa obom paye tamachi na me nsi ni form na onsi ni me form okọ Mountain View conference ono no ne ministerial secretary ewo ho asofo ni nyina no ono na oda wa no na kire se osofo Emmanuel Amoako ono ne baba ne PCA ene eye na woda one sofo maame onso oye nurse ewo ehokraye G se G na bi na wo tafo no mebo G ho eda owo David fane to suma me yes wow wow Jessica no ene eye Jessica awoda enti Jessica o mame ene o papa sofo Amoako omo se omo wish you happy birthday na said wo ye abofra pa no omo stre twedi ampon se oma onimde nyansa se de beya niema betimi atotokwan mu ede ama wabrabo nyankopon nhira wo udin no na mabono wodi Jessica Nana Afia Kodie Amoako minim register kra teacher ni no ebetro enti Jessica nyankopon nhira wo classmate for ni unua memma mi no omunyina se omo we show happy birthday abusiafo baabi a yadru no eye tofe enkomo yedan ho na yaba wei eye tofe enkomo Tofinie, Tofinkomo. Enkoma emu ohwam, enkoma enwanwa. De. Beti wasum. Tofinkomo. Enkoma ehu, enkoma esre. Tofinkomo. Geges, miya Tofinkomo. Wenti bia wa ye wo ho. Ede papa. Eno ena tofi ede brewo. Tofinkomo so ede. Enti wodi ama. Abusiafo kwamra wo ya abam no menua ba ha na send me pictures bi sa kire say David minim say uwetimi a capture de ama me anka me pepa da ohwe so kwamna hu say o si send ade no utimi say ahaba mu pa so hu hwe e na ohwe ade yes ade we okwafu no hwe e na hwe on ba bi wode ne nwato ana tofi wo hu se wunya durura mu ho se pe wo se emframa ne enema wotene wasum ho nyina no ase wa firi wiase foforo bi mu akopie ba bi a wo se utirimu ya wo de wa fom ho efi se kontomira eye fresh
kwansu so a ɛyɛ fresh mako a ɛyɛ fresh he eja na wo yi wo kaso mu a na ja na yɛ kumo ɛwɔ fom hɔ na aduane no nya bin sɛ na wo hwie gu hɔ sɛ nu a Tofi meka sɛ nso pen so na wa na afo hɔ ebi wa wo fom hɔ kora a wo dɔ no wotu sɛ pen no de tim na tete no nya daje pie pen no sɛ pa Tofi nyame yɛ odo kwara me da se pi ofa yadru so no ɛyɛ Tofi enkomo ene ni a producer de abeto manim ene wo se ka ho asɛm ba Mary ena asɛm no yɛ asɛm ba ko a ehia me pa na ewiase ebi enu wo ho sɛ oba ewiase sɛ wo hwa me wɔ Sompa TV utie mi ɛwɔ Sompa online na kyɛ sɛ sompaonline.com anopai Tofi nkɔmmɔ no se ɛne no mmɔ ɛne ne nsan ɛnte aseɛ nsɛm a meka no nyinaa no ɛbɛsi baabi faako me se ɛne no mmɔ ɛkyerɛ sɛ ɛnte naseɛ anopa yɛ ho nkɔmmɔ na yɛdie ma Mary ebia ba wiase abenu wo ho sɛ oba wiase anya hwe o enkrofo a wone wo mo boye ana di nipa kura duru ba bi a waduri asopanyi justice osai ba bi a wo bia no anopa ye chiawo watia wo na chi kakra eti ne wantimi ama me kan ho nenso yenim sɛ hunhum no o kan ho ɛwɔ ha asopanyi ye da ase me se ene no mo etoda obi wo ho a ose enipa no ni suban ntimi nsesame mete wase ubetimi afa nipa 10 ebia de obetimi agina eyemu ba akopɛ a obi su ane ne ban enya influence won so eti ene ni aya kan sɛ ene no mo empene so ma no na wode asɛm bɛbrɛ wo da bi fane sɛ wɔhyia brantie bi a wone no yɛ awadeɛ nhyehyɛeɛ saa brantie a wɔhyia no a wone no yɛ awadeɛ nhyehyɛeɛ no wɔyɛ accountant wɔ adwuma bi mu da bia wɔne wo bɛdi nkɔmmɔ no ma Mary opese o ma oti ase se ode na dwene afa adwuma no sika bi a adwuma wura anhu ti ode bra wo no aya wo de da bia obeba no ne a obe request afi ni ho bia wo nsa tumi ka tie sa ba ma we sa woni no bo na opene so ma no ware wo a tie ni ye obetumi aware wo aye wedding ebi mada atoka bi a wo pɛ de ama wo asifie bi a wo pɛ de watenam dakro obewi ade ye bɛkye no na ebi ade kura owi aye ne sɛ de ye kye no no e wo sɛ wodam life in prison abɛka wo ne wo ma nti ko bɛyɛ den eti anopai no sɛ woni obi san sɛ wo yɛ oba sɛ wo yɛ bɛma na wahu sɛ enipa woni no yɛ nhyehyɛ ya opɛ sɛ woware no no okura subai bia ɛbɛha mo daakye a ɛne no mmɔ ɛntoa so nware no ɔde wo bɛkɔ asan mu ɔbɛmu wanya asɛm da bi na wobɛka sɛ Tofi kan yɛ mantie me se ɛne no mmɔ ɛmpene ma ne nware bra ɛma obi nhyɛw ama ababaawa no nware no
ɛne no mmɔ because suban yɛ kura no saa bere no sɛ wode kawa no hyɛ ne nsa wie a asɛm bɛto mameka story bi nkyerɛ asɛm wei esi wɔ US ababaawa bi na ɔmo yɛ Ghanafoɔ ɛna ohun abranteɛ bi na ohun abranteɛ no na ɔmo yɛ nhyehyɛeɛ wɔ awadeɛ mu na adeɛ a ohun yɛ ne sɛ abranteɛ no yɛ obi a ne koko ha no paa na ɛwɔ mu a na ne yɔnko a ɔbɛn no atu no fo aka kyerɛ ne sɛ deɛ abranteɛ yi deɛ menhu ne yie ɔse me nso bepɛ no me dɔ no ɛwɔ mu a na bɛrima no ayɛ biribi na ma ɔbaa no n'anim gu ase aba na wɔfa akyire na wɔpa ne kyɛw na wɔpa ne kyɛw na nipa wɔ hɔ atwa ahyia ɛnyɛ hwee ma abranteɛ no ɛde kakra ɛna ɔyɛ ɔbaa no ho adeɛ wɔayɛ no wɔadi awie nyame nso anyɛ wɔ aborɔ honeymoon na mu ɛna anyinsɛn baeɛ na ma Mary a ɔyɛ ɔbaa no deɛ nti a na mebɔ no din mmɔɔ no ɔyɛ ɔbaa ɔte asɛm a mekan ase ɔbaa bi wɔ hu na ne ho dendenden ɔnye mu a na nabrabɔ nyinaa sesa nti ababaawa no hyɛ aseɛ sɛ ɔtekisi na ama akɔyɛ sɛ wayɛ mmerɛ kakra dakoro bɛrima no kɔ adwuma na kyesɛ na furu na ba soro kakra ɛna bɛrima no ka kyerɛ ne sɛ deɛ ɛnɛ deɛ kɔ African market na kɔtɔ nneɛma wei mekɔdɔ abɛkantekonto kakra na da bia ɔbɛkɔ adwuma ɔbɛka kyerɛ ɔbaa ne sɛ wɔnyɛ biribi ma no ɔbɛba na ɔba na ayɛ deɛ bɛn na wayɛ ɛnha dwene eti n'adwuma mu ofiri n'adwuma mu ba no na aduane bi asɛte wɔ hɔ but wanya adagye ani because wayɛ ɔda ofie eti wonim sɛ odi saa aduane na ɛwɔ adwuma no mu a obeduru fie a ɛbɛyɛ ntɔkwa ti ɔba nyinaa no ɔbɔ hwɛma ba because wonim sɛ fie ayɛ deɛ bɛn asɛte wakyerɛ deɛ ɔpɛ kakra brantie beduru fie ma obeduru ya ana ɔkɔ bedroom kɔ woro ho ɔbaa na ɔbaa no ɛda akonyam ti no ofi sɛ ebia bibia sɛte ɔkɔyɛ kɔwura ɛkɔwura ne suit de sɛ hɔ a ɛna ɔbɔwura dining okoduru ya bibia nsi hɔ ɛna ɔsan so ba baabi a ɔbaa ne da ɛwɔ hall hɔ ɛna ɔse onyane no ɔse ye mi wura waba na sɛde wɔsi twin mu ne sɛde ɔyɛ no hu sɛ wayɛ mmerɛ kakra ɛna bɛma no bisa ne sɛ maduane wɔ asɛm a mekan ɛnya nansesɛm ɛyɛ true story esi wɔ US no say aduane no wɔ ɛna ɔse deɛ wokɔɛ no a mantimi ampagya me ti bie mu prɛkopɛ na akwa no kokɔ ahyɛ aseɛ sɔre ba eti ne buafu eti ne yire no hu sɛ ne buafu no ana ɔbaa no hyɛ aseɛ sɛ at least ɔbɛka asɛm bi sɛ me wura sɛ wonim sɛ deɛ ohia biara no meyɛ de ma wo but ne ukɔyɛ no a me bɛkyia me woto hɔ no me kyɛ sɛ me ho yɛ me basa me ntimi nya me ho hwee omfi no ɛna bɛrima no kai sɛ ɔmo wɔ bread kituwa bi da top hɔ na ɔkɔ kitchen no wakɔfa bread no na wapɛ side bi ɛde aka ho na agya ɔde asosɔ ne kɔm na no ɔkɔduru wɔ bread no nso na hɔ
bia sardine so wa sardine so na ho no san ba ho and was a pan on way no se mi wura e bo be 12 no na mani so biri me ena me ye kakra ekofa bread no entimadi afara akwara na koma sa hwiri kosoro na oba no sode fira konyam na waben ni kunu aka asem de kakra to naso ba ma no bu fu ya wo oba ni sei no niti akohwe akonya ho kenkran waku ababawa no hwe ababawa no mistake awo ye ne say time wana brantia no wokoko na manfo tu no fo ka kire no no na omfa nya adwuma enti woni ne ko san ye no ababawa no waku na firi wiase akwara na woni ne nyinsan no ohye ne yam die na obetimi aye anopa mi say ene no mo empene entiase oya brantia woni ababa wa ya awade nhyehyeye wafra waka sika asem wa kirew man dia mi sika akoye wei prekope emergency aba ya fro ya se o ma me yare ya gina to ayar sabia tu dimrika akoho o twen waje ade kro o twen waje sika because wa hye no bo se wo ye mu abre no ofra wa o pressure ni nyina achi no wafa ofa call no dia na we ma twen wa che wo he oh me wo hospital o me mama yare enti skaro way oh me bedru asisi ya twa duro bi ama me su scale wo me ho no nti me de kwa akoto wakati call no wo se frɛ no o frɛ na no wakati no afutu amene ma otofin komo iso anopa ise saa baba awa no ene no mo nware no uware no a wo ma unhwe wabusua da but wo mfiri soro ene besi fom anopa mi nim asama meka no se udi concept a me di banu achi a me se ene no bo oba ka kira wo se me de me no but wo de me enhwe se wodo no betumi aba udi na chi wo ho o fa kwan bia dada baba wa no se wo pese wo show kira ni se ono wa wo de wo do no hey amen kana kura nkyira wo upa ewia sisika nyina fama baba wa no woni no bo aware no a ne ex guy betwi afam I'm telling you oh no enti ene no mo uko ware wo bi nipa uko ware no wo ba oba wo nchen na moti wo di nkomo na akwada no eba mo nchen a hwese de be ma no ye nanim hwese de oba no ye nanim na banuma unya nware no se oba no oba wo nchen a hwe na wafra no akra ni say Sunday meko abra school ho eti me ba cha de wo betimi aye aduane kakra bi ama me de akoma no
me de minya hu me ni adaje kwasi ada ba ko a me di si me niema aye ye still ne na sefo ahye free so onim se me kwa adwuma from Monday to Friday a me ni adaje me sore ntem bra enti wo ko school mu a wakoto jollof ne fried rice wa bonte a wo de koma wo ba no sa oba wei woni no bona ware no a asembisa ne sa wo ba no ajapade me kura na wo ye we la wo be ma ade ni di abam ene magina wade so fi se eniema aha busua ena me ka kire wi me papa kan se mbi kire me na asem na mu ye medu enti aya na ne kaya me den me ka se ofra me ni menua ma bi atrase na saki afutu a me papa ono na ne kasa do eduru bebi a o kana se pain me kana ye occasion bi na ye kwhia e no frɛ sɛ otu ni ma mema ne ma baafo na asama papa kai me yire mfidi ada bi eda mitrim o se Collins ono no frɛ ma kwasi o se akwasi so papa no de ya me se yawo o se enware oba asabi wagimi asem se ya no kai ano ka kire me nua manom se safwa mon ware be ma wagimi sabe on the one to sabe ba me dem ato sabe o kan pain oso ware be ma wagimi a wiase nyina beto nka ninsam no okan no na wo beka se okan di agro na sabe o ware ba ma oni adwena ubeden ajadimpa e wasase we so na adwene ba kura no wo ma o ma dachi anopa Tofin komo me say ene no mo ene no nsan oye emfa woni de obeye bia emfa woni sika bia obenya de amawo emfa woni kasa obekyerew trust me enware no obesofa mami fa we twam antiasie ma obi a oye bema oni tema enware wo ampre bema woni tema ampre ma no nware wo ha upo ma ne mfre wiasefo nyina mana nado omampanyi dada mahama amra wa wade ase ote kokoso amra mameye guest emaw onitema ene no mo na sese ya me ne wo kasa ya wo se woni no twempena woni no deti wo yare a wo mfa wo ho wo pra wo mfa wo ho wo fra no ka che ne se wo yare a onfiwo woni no wo ho na wagya wo ho no wo kwa adwuma bra wo yare da ho ene no mo I'm telling you enne se me gina awade no mu nko na mantoa so a da foforo metoa so bara no pay dia me ka cha ho ne se bema onni tema manipa woni no deti a wo yo ba ene no mo entoa so twa so
One job be what that them. No call. Na sesi a woni oba e de ti amoye nhye sam pesa mo ware wata de ehye hwa wo neck no hwa kire ho sere si ayefin ukọ fie ho se ukọ chia ne maame ne papa no ukọ ye ono ti wadura se ka ka fufuo ana ne maame gina so awowo ene no mo oba how daching ne to da obi yare keka nia ohwehwe kura ne se obi di ne nsa be ka no na no ho ato ne keke sabre na onsori anopa mfra wo misa wo se enra na wo se wo ho mfa wo anopa wo sori ye wo ho tesen na woje wa wade de wo betena fie ewie na wo yare da mpa so a ena obenya adagye asori anopa bisa wo se ya wo ho tesen ene no mo hwa anopo ye be mama me nka sem we nkyerɛ wo ye be ma oba woni no ye nhyehyɛ ya be ware otimi nya kokoduro hwɛ wanim sɛ ye normal call sɛ ye or send message abrɛw sɛ ɛyɛ sɛ ɔyɛ voice di abrɛw otimi nya kokoduro ka kyerɛ wo sɛ kwase mpanyina ɛne no mo ɛnware no obetimi ato no bo ase onamfo anim obɛka kyerɛ wo sɛ wo so kwase abɛma bi ni wiase I'm telling you ɛne no mo oba obie nanu bia na obodua tio sese ya impo obodua obikura wo wakwa akopem se omafa kire kura jabusua ho akwanto akodane ye ba ma ne no oba no nko ananim o ugusu anya akukoduro annam krom akoto ring wanya daje aduru bonwire aduru adanwoma se aduru ntonso akope kentato bra obebo dua kun I'm telling you obe kun ane no mo asamu ameka no se wotie ni ya enka ye maame nem ne ye papa num su omu su sesei no enka wo nkotom ntinam papa tu mi fo se oba onim nyansa no nware no bema wagimi otumi nua maafo se bema sabi wagimi nware no twonfri no ho obe piaw obie nanu bia wo de obebre unya yie nyame betua wo ka ya waya wo yonko kura twonfri no ho I'm telling you obie nanu bia enome afri nanumu ba no be careful I was hiding pakro ho anopa me say ene no mo
why and I say awade no nko ho nkomo na madi meba adwumam dabi meba namfuo mu dabi area na wo no meba ho dabi para no pai ade a akum nipa madam fu bi aka se mi kire me minim on de na sem no say Tofi awade bone akum mema ne ma esene car accident o ka kire me plane o say Tofi aware bone na o san kokko ye Kristo ni kura de a so for say pre Bible say panyimfo say dabi awade ne yengu no yentimi ni wachi ohu ja awodam anopai oya brantie oya oba wonu nipa a woni ne boy no ba bia wodi wakowie hwe wamifa we ntwa to na memra me mpanyimfo ho obi a wontimi fa bone nchew ontimi fa bone nchew ene no mo anopeti asema me kache oni ye pa oya bema wa ye biribi etia oba bra woni no plane samo be ware bi kura wabu nanim nkotodwe apane chew de bia woni obai bedi nkomo no orefel asam no twam ko be 2 years ni bi kura wo kotwa wo ho ene wo chewo ohia baba awa no afie twam no obo na kutia ontumi mfa bone nche oni akoma ya de bone firi ade na chinchina o pesa o force ho chinchina de na pesa o force ho ansare de obeto afre yen ye beba na pressure ne de onko na abefam odi be ya report ma o mame be ya report ma o sofo asembi me ka se asembi si ana ababa wa bi frame na obaye no enkomo a oni midi ye no ana eko hia se o sa me fra brantie no ma Mary me fra brantie no obaye ode ahobrase meni no kasaye menim na ababa wan abrantie no atie sum na osu opam chew ade na siye no ebi nsibi na mitu no fo a kire ne se ajapade na ne nsa aka no onso mu yi na wanhwe a efiri ne nsa obeye bobo ababa wa no ye obapa akwani free mi wa kwara kase wa nufie no fa phone no fra baba wa no o
Tofina wa friend now they asem na to nanim no. Me ba fi obeba beto. Umpa ho asem a dwane. Ode to so na baba wan frɛ me. Na me se onyina so. Na me frɛ be ma no. Na me frɛ be ma no. Me frɛ no aso no fire because obuo ma me pa. Na me ye conference call, but onim sama ye conference call. Na me say asuma si afrɛ me. Na also free me ha wa frɛ no. Oh panyi. Dabi. Ose me ma frɛ no. Akoye deny. Ose a man so muntimi show mo so. Asam bro no so a. Wose ubua, unka no kure. Afedie fon yi na. Makoka ntokwa kase. Na wose me tuka akofie ho. Anye sade ebesi ho, enya asem ketwa. Awuziafo de me pesa me de ma no sie ni se. Se uwo bema, uwo oba, na oye no bone, na onia kuma obetimi de bone kura chaw no obetua bone no so ka. Ma menka no kura nkyerɛw ene no mo. Ebia na bema papa bi wo baby. I'm telling you. That could be Saki. Fatuo, you better say some no asem. When a catcher said they were who nko na papa. That could tofin come me no be this ankomo no. Oba bi ntimi ni bema bi nyai fisa na adwenya ni se ojaya onya no so bema. Who told you? Kohwe memma papa egu ho epa wa krokro wa ye wiye. Bema bi adwenya ni se otwe no firi oba bi a onya oba papa te se wono da. Kohwe ma papa egu a epa wa krokro wo. Anope me se ene no mo. Afutu a me de ma wo no. Senda show yi yankam bibia akora no a afutu a me de ma wo no. Se wo ye oba, se wo ye bema. Eni obi a onwene emo. Na obenya asem da bi. Anopa me mfa sida Emma 21st clinic the sciatica expert. Omoda Roma. Ena me di show yi ebreo. Hwa eno kurani yade ya obi ka cho say yade nya ya oboa obi benya wa na free yade timpanyimfo kwase yesuaya ye yade enti anopai se wotenka woni paduanum se niema nkoyie mawa baabi a me kamfo ewo oman mu dia mawo eye 21st clinic omo ye adwuma efri adwoada ekokosi memenda enkura bata baako edun wotwe ena omo no oman mu tema enkran kaswa gosu kumase wanchi sunwan brekum tachimai takrade enkranza kofodua dome debisu dwaboso obo asese ya woni court junction ena edi nhwa animu udu takwa sese ya omni roman stores ena edi nhwa animu for 21st clinic for 0540311311 0540311311 awoso no de gia na oje the whole African yabona baso enunti ena uko East Legon se ya Dr. Manfo anopai mechiao research center kama eno na wo hwe no TV no anase Facebook no Dr. Sari so de me kana se wa kire wa ono stroke suro no time o Kumase branch ezi nyankopon ya adoma mo amutie mi a stroke ha madwen no kina momfa moni nche 21st clinic ewo ehwa overseas Bukwa koto Dr. Sari wo ho. From 0540311311 0540311311 me say ene no mo. Anopai menko ma Mary ho menfa ne nhyase.
Ma Mary. Papa. Yo. Ene ne mo. Yɛda wase paa nyame nhyira wo ɛwɔ ne nso adiyisɛm a nyame afa wo mu ɛde aba abɛdom adasa santeman ɛne wiase baabia yɛtie bia ɛyɛ adiyisɛm kɛseɛ paa ɛna anɔpɛ Awurade ɛde afa wo mu ɛde ɛma yɛn na enka wose e close na yako sanse you said it all akani nyina na ye de kakra ebe so na mefa sa kwan we su na machia adofo no ma anopa bia moje bre na mutie tofe nkomo eti ye ne na mubu ye se ye nso nyame efa ye mu ede ne nsem emma mo ewo abrabo a ye boyi mu nyame enhyira mo mesanso echia menuanom ne adofo no ma onim se me wo program isu na wo tie me stars wa munyina menim se mutie m kofi bra mo menim se munyina mo wa ha mutie nyame onhyira mo pa na onkoso anso mpepa ye niwa mu nisuo sanse nia ato ye no eden tofe enne no mo edin ena yene omo agbache asam no ena efutuo na boss abase yene ne mmo enti last na sofu bi ka o se ne na ya waresem sansa o gina waresem sti ye be gina ho kakra o se ne ye kase ye de aben esi awarefuom ne kase pe omo epese jaya ware enyai na yensan emre bio na ye me fixe marriage enka edomo a ebetu sa America no enka enye ni esanse yebu yani egu eniema no soa se de ye kekan ne moyi yebu yani egu so na oni made aya na ema yebu yani gu so ye fra bibi se odo se me do no wodo de yan enti sa me do no efra yani na akata yani chese di ni nyina ne se bibi na asori woye mu ya na yen hye ne so pa don't mistaken last ni akonno ene wo ho a pre wo se wo pe bibi aye no with love is not blind as we always say odo enye anifra se de ya na ye ka no odo anifra da odo ani da ho papa odo hwa ade kwa akiri odo hwa daache odo hwenia ewo nanim enti saye kasa obi kasa odo a ya na mabawa ne mranti omoka odo asem a na emesere me dono ede na odi dono yenwe nyankopon na obo ni wiase no eye suban oso obo yense ni suban ene ne seso odi suban bi ewura ye mu irrespective of your religion menka Christian because near Christopher Nkwa na etie ye don hiri mu all religious people are etie ye me say apart from Christianity irrespective of your religion so ye Islam so ye Christoni so ye wan nyankopon na obo ye nyina no odini su ene boy yen automatically odini su ene boy enti suban ye wo nyame mu eno na opesa ye de nante saa obra asasi so enti Tofika na osise bema onitema enware no sanso na oba onitema no nso so nyedai enware no venture hokra tema ye nyame su enti nyame na oboye no odini suban ene boye se de be ya ye betimi atena asasi so na niema nyina koyie na bibia toto ne kwan so fe na abrabo no akọ sania esese ekono nanso what do we see say suban no nyina no niema ye pese ye yenti eso akata nye se biniye mu enti enkoba se nyame aboni power asase so no se minitema no eno na broni se eye inhuman eniema bi obeltim se inhuman attitude onye nipa ne aka onye nipa enti irrespective of religion uwo mu no
Esese we ye obia yetimi ne obo. We ye nipa nko ade se we ye obia yetimi ne obo. Na ye pa kire se ukure su any baby any ye bi abrabo bia emma ne ye ka no pe obi ntimi ne wo mo a bra sesa no. You can change. Ubetimi asesa. Ye wadwen se oye dey. Obesesa. Na ye wi ade ahyase ya na enya den se wiye. Ne obu wani gu so no. Ahyase no unhia no sa. Na bon se edebi ene pepepe ye bi bedi kan ya na mre bi ye topic bi se umfa ho ni da. Enya de a obefa ho adi. E wo sa na mo na wo ye de utu no. Bra sa obeya wakofa no yi a woni ne ware se ne Tofia di kan sa obey won pe wabusu ani mu ahwe kura wadi kan kura bo ma me baye enso still wo se wo do no odo na ye ka no. I don't know them your meaning of love. Wo se wo do no. If you love me, you love my dog. Sa wo do me dia wo do ma ye moa. Odo mi bibia mi hu bibia bra oba na wo wa no odo na ye kan wasem ni nti wan kan kira o se owo ba e kire no ene wa be hu se owo ba na wo be hu se owo ba no ha na character na ebe daddy human character na ebe daddy e den ti na bibia wo pe wo ba ho wo na emom eba na odi sie wo ni nti wo gina so na wagya no aware because o kan sa o ba ne kire wa na kire se nko na obo ankanya dai enye yie e wo msa wa ankan kire o de nanso timma ene odo a wo de do oba na bibia whatever it takes a woman to live with no owo no eba no nko eba ni so ye nipa fache no na ene ne entoa so na ene no enko ene nti wo awarie mu no eya ne ebu ya nigu sa ne ama so ade ekowie ye mihuni yanka na nso ayede aka akiri akwa bi to dwon se aware boni agumani mu ase ama ne opem ya ayede enyame akoko nini hwiti mfuturu a ohwiti asomrodwe obreku osu anadwo ayede yekiri no aboni di kwa mi asante abrante etesamia na dia ye twemabo so aware boni ekuyen sanka onima ka one no ammo bre yi ni yam oni ayam hyehyɛ kakra scenario o ma Tofi esibda wo fiemo be yase a hungry man is an angry man. Yes, nipa ewo ho nanso conscious ma wadwene mras oba wonyem anything can happen. Onitima efie na ye wo mu no eni aware na ye ware ne ye de tema na ware o enye sa de bia ba ko be ye slave ba ko be ye akwa kura se wonya tema ma no na kampese wo yire wankasa wo yire wankasa wukunu na kesa wo de kom na de wona ye ni mema bebre wa de bia obebe aduane ni so da kro pe ensi wa o misa se na ye dan dabi na onwura mu hu enya tema emfa ma oba no na aye ntokwa na omuna oba no ene eda na nadwene de ene ensem obesi kura nya asem keto akura mesre wo ma ye obia enipa betimi ne waye de ene wo aye de abosi se wo ye ude suben bia kire se wo ye self centeredness a odofo ye ne wo bo a enye de enye yie you don't have to be self centered me dia menko ami hia dia menko ami yente na tworo mo ka se do wo yonko te se de oho se dia opese afoforo nyema wo no so ye de yema won sa se ne opese obi te wase no bra ya te oba na se ne opese o mate wase ne ya te o ma no nso ase se ne opese aware anumu eniema ekọ edema wo no the other person nso ya te na se sa nso no nso hia se sa niema na ebe de ebe kọ so pepepe ede ayede amano batela can destroy a very good material. Tia ne kan say we your marriage material we nya marriage material nya mankwa na nya marriage material wonya tailor ni papa onima de pamo a say material ne tie bia otime pama eye kama na fata nipa enti material ya na egu ani sa na ware na tie o se oba bi wo oye papa ba be ma bia
ɔne ne kɔbɔ yenti ama ase onse nipa onye hwe ɛwɔ asase so wasɛ material no saa so na ɔbaa bi nso ka bɛɛ ma ne yɛ pa ɔwɔ abotire ɔwɔ tema wabu ne sɛ jimini enti material na yɛde hyɛ ne nsa saa material no wa destroy no enti a bad tailor or a bad seamstress can destroy a very good and nice material. And anope, what material are you? What tailor are you? What seamstress are you? Tailor ni be na wo ye, adepam ni be na wo ye. Ewo material nipa a ye de ahya wonsa no. Bo moden se obeye obi a one ne ye de ebo. Yes sir, that inhuman attitude ninti ye ne wo bo a enye yi. Ma Mary me that say you know baby message I was sending me have me real cry ho. Was it Tofi? There be a be man ba me nchen a. Me go me home no. Para da bi die na me yare. Na me ye me ho hwe nyi. Kire say be me ya nwene se tibia me wo mu ni. O pese woni me da. Nam say that be dear and net dear me yare and your man kuye my with him. Ma was it on any time damn ho 4 months on any yaka. Enti Tima kakra Tima fan Tima kakra ebi ni utrim. 1 minute yade na nipa na yare no enti da bia ojai no ho ma na one no da one day osi de me yare ani pe woni no bo abeda bobra ene awade mu nko ana de nam ti munya abotre na we ho sa amanfo atamu chuku choro Kora kasi ye din sa na say somewhere or bigu ni tirimu no hwa ene yasam ni nyina no ene no mo na de ye de fa awade mu menim say next week ye de be fa ba bi for producer ene ti misramo nemu de hwa ye mpai ho but I'm more home pie because sometimes utie yenua manum bi ene yenua manum bia aya na wura ho na obisa wo se wunua no memma eti se wo no moje ewo mu no saa moja kro ne adwenkra nyame di tu nipa tim no enu bi na da wo mutiri mu ana saa sam no a me papa kan ye no menye sure se wodi matem ose akwasi enware oba wajimi okat ma o say bisi bi mo jimi ankasa o ye sure papa mema ni bi oba o ma ni bi mema ni bi ama mere wow wo ni ya ne na attitude they all put wajimi ye ka so obi agimi ne kire se ne ya oye no eye opposite ye nipa nyina susu se e wosanka oye opposite ye nipa nyina susu se nka woso oye no oye right opposite eno ni jimi no enti jimi no wo ni meaning ne ye diverse ai ora kusibuafo politician o kan se mi o se Yesu ba wi ase no osaya de bia ba sebi jimi de on ban sanka no okay memra minister IBJ ho minister ene no mo oba ana bema opese ware no I want to speak with my colleague Bachelors. Okay. This morning, I want to speak with my colleague, Bachelors. My dear Bachelor, do not be misled, for there is something worse than being single. That is when you marry a wrong partner. Minia Sujania, Osha Mina utie mi anopai. Bibi nada o. Ema bibi anada o. Na adie bi wo ho a
ehu echen se wu di suja no ene se wakọ wade nipa na ensese nka wakọ wade no ene no mo na anopai okinkan Proverbs 13 verse number 20 or see whoever walk with a wise becomes wise but the companion of fools will suffer harm. Mama kinkan twi no na te ase yi o se ene anyansafo mo na dan nyansani na de one nkwasiafo bo no ehunu amane odifo Tofiakwa anopai nyame onhyira opa because ye ka adi ensem pa eno na wo dan adi anopai na baby a me tache me nsem ne ye ene ne mo nsem no bebre ahwiagu na me de me kono pepe ye fro be abusive person enipa wo ni sign bibi ketuwa bi no watrenensa bibi ketuwa bi no masekan so hwe wo so ba be ware abrantie bi aware ekura onyamfa ka wanhye wo da bia woni mamuamua da bia woni ma yekọ onsa ho ena abrantie nsa bia boa hoyi ene sa be ma ne mo wadwen ye so obeja ho wo ma me baba no waku ato dem ho saa nso na woni ababa wanam ababa wa ebufu a u TV ni niema wo dem nyina ontimi mbo obi ni ntino ni bufu a no wakeka wo dem niema nyina bom no wase wo dem niema nyina o ya abusive person men ne sa nipa ne mo enene mo na debut baba no na bia anya wona na obebo wo ba wo baba no wa ba wo ba ku no ene sa nipa ne mo hwe woni nipa san ono na wani da na so se woni tu anamon wako chiti baako mienu miensa wadwen so beja yo onya da owarewa obekoso a chiti mesi anopa memi yesuja ni ti mu asujafo na mu ko wura wade enu no mu na mene mo kasa abrantie na wo ne tia da bia wo ne bom ma ho atwede no na oba bia frɛ no na ne girl me wo video bi on me phone so na very very unfortunate abrantie bia one ne yire edampa so na oba na fa phone anadwo desuomo wa fa ne phone na osun say wa hu be ma no messages bia ekoso ne phone so na ababa wa ne isun ti abrantie ne tin ani no na ababa wa ne isun ha no o yes o san ye kode eno die na enura me de to me status e say video e menti ase na manfo nkyere mase hwe wo ne be me sign wo ne oba sign da bia wo batwede mame papa onyai wo de sade ne be ha twon ho wo dwene niema bia wonya free ne nsam nti no so you fight for him o fight for why sa be ma na wo twetwetwempena wo achi no oba na wo sane mema foforo etu anamon no wo de sa be wura wade am hwe oba wontimi emfa asem nche wone wo partner nyan asem within a short time asem kitwe ba ya na wa block you be friend be 1 week on va ko papa beti wasum twe ho free no nipa na wone sign no a asem kitwa bia ba wapa ne chewa pa ontie sister enene mo wo be brewa wadiem da bia be ko dwato da bia nkofo be hu nsem anopa yesi sa nipa no menene mo woni be ma beti woni oba beti wo yokwadwofo ompadwuma wo be bre mese be ma kwadwofo enene mo oba kwadwofo nso enene mo na mo de mo maba wane mrantie na ya na mo
mushia mo ho club wase ene pub wase no Tofi nkomo so e de nti untum ho fo because oba a time bi ba pub no untimi nkobiem abrante ya wonenam a memenda bia jisu okwawi bi ekonunum shisha enom ne niema na mutika mu bonnwom eji gungungu so na ya wode no ebre bi beba ababawa obewo obenyinsan saade no wuntimi ne nya biem odo obi beko na obeda dan mu asu mese sa brante no enene mo men ne sa nipa ne mo because ni suban be how that bema onsuro nyame oba onsuro nyame enene mo because nyame subie ni nitrim ade bi odi ye ubia no wondwene hwe sani pa no mese men ne mo na obi a wasan ye dictator anase autocratic person wono de wo ye kan bi ei bema wo ne kwako san no chese wono de wo take decision bi a o ma won kira dweno ne decision po o kan asem o nya brentio ontie de wono waka no final sa na wo sa we da ha tena ha fa we to ha me na me ye bema ye dictator wasan autocratic mami no broni beka say flee nyantaban say na fatu I am telling you na sankrofo no omo come under nipa wasa ti asem a o investigate what ti asem no ano sa no react se wo bi wo wonchen te sa dwaneo na je okra hey Minister IBJ na yesi one ababa wa bijina ha no oti ya setisen no di ashem bese ko he ababa wa na oba beye ne ho ade no ana yesi one abrante bijina ha o ebi kura no ye ne cousin ebi kura no obusa na sem o mom prinipa no enhwehwe se de asem ni sitie obe react wani beba ahoso no wa prawo wani beba ahoso no wa gu ani mu ase wani beba ahoso na asaya wie na me kama asem de wie enipa onim sorry ka wa yade no pa on pacho senior justification onuna tese ensem bia wo se odi yiyi ne ho ano bia no wodi beyi ne ho ano but onim pefe se ade no odi fo enso won pa o chawda ababa we abrantie edu time bia on obroni frade bi se lamenting obi kasa bebrebe nyina no ya no hia just a word sorry kakabi o oh my dear me sorry me pa chaw ke twasem tia enso won kada onimpa se wono na ayade no onkada sa nipa no twe ho efri ne ho na obi a oye disrespectful person nipa wo muade bema wo muade wo ba wo muade dwaneje okrankwa because ebi mu frɛ enservice keka bi kire wase ono de bia won konkonum sansa ne bio asɛm bi obɛka kire wo maame no papa no edienum guase ye bebro enti twe ho efri sani pano na ma o kan asɛm bi obi o maki references sani pano ye obi o ha o sheda pensem egu ho ono but said any memory no record on niam yo be bia no record ye papa no e fa hapie na de ye bone no o de gu ni memory no so and so ana emodu so aha was negatives na ono no e de gu ni memory no so no nti ama memory no kra ye ma ona baba sankrofo e mo no omo ye people they cannot be pleased ade bia ni wa we wiase so nani sawo ne bema nam sawo ne oba nam na bibia be ye so nani o twe ho fre no
ɛyɛ simple papa ma me fuma no nsia me da se abusiafo we eye Tofi enkomo no ene ba bia Tofi enkomo nam yi no course ahya ase ba amanfo to me nkra se Tofi abi ene mpa bibi fufuru bi amefra maye na we wa jo with my friend Minister IBJ e was 024480 9641 0244809641 yebedi nkomo he Minister kan sembi ebrebi achepa be 10 years back na me radio station bi ababa wa bi ba me nchen yana na wadegu ma Mary unim the whole story ne say ni kunu pon a otuka baabi ana offer no ota begina baabi mo mudi nkomo any cousin ni maami nua ni maami nua no ne ye one mother one father na owo issues bi ndika se da bia no oduru wa na ni nua ba no aba na ochekere ne re sa na obi so ma na yiri information obisa no onya daje ka chene se eye me sister we o wan heda mpa asem no antie because nipa na asem no a obeka ye no waso asem no mu sade opani bia onum se ma dakro otete kakra ampa okodu ho no na be ma na pake car no ho woni ni nua ba no gina car no ho na omudi nkomo on say ayana abusuye to da kra wa wo maame ba won hye da ne nya fine ati say wo maame nua ba bi me wo ba your family mu a me maame no mu nua enua no no me ne wo mo this like bibi kura me a say akaba akopa me nua ma no kura nim say me de be ma ebia me sister we sa you nta ne wo mu hia but what ma say di ye wo me sister bi kura wo ya busua mu a omo se me de on de me ne ba yie na ye adwuma bom anya sa ne te on se aye sa ne te so no oye me maame a am se na chiriba ni maame a chiriba nan ene me maame ono na me ni no click ankasa e wo family no ma wonim se o de kakra at the fork e be war again ni Jesus I'm telling you o de war na ni wie no hu se eye no krese eye bra no nua ba ene na wade egu and it's sharp na wade egu what the fuck are winning nua ba nani it's a crime today you own the person ma Mary ne ma ha adwene o ensam na ye ka no anya sesabe ya no nsa abro ana ya adwene ni fie say obi nso ye perfect sa ana say ye perfect sa dabi but adia apira ye no ye mpesa wode wo ho bekọ akọwuram eno nti ne ye ka kire wo no me ka kire opin eni wo ba onim nyansa emmo wajimi ba wajimi ma mere kwade ana waka se no oba wajimi me ba cha woni be ma sabe onim nyansa to taba ma o se den ko taba o to taba hey ma Mary so ja wa Mary ba ka se o we wa cha me ba kom na kase wona ma me nko menua ayi ho me wi ama ba kwamra kase wona kwamra obi a reply wa ha edu tama me ba wo so a me de bese no na wo hwe nipa kora wono ankasa no wa feli me na me ye jaja me tie adwuma nipa kora wa feli dada me we yi a kire kwamra okay menua kwame asare wa ha kwame menua ati sen oh nyankopon adom ye ho ye na won so ye ka yonko brebo a yonko brebo no me fa damfo keke ai Tofi sabi obi a onye correct me na Tofi na hifa na akọ Bible school yi ba high school because they say me busa because you know who and they say you kunkuru say wuro wu amen na wa preaching ni de and ga me gidi say ka was bi wo ho a omo fa nko ya me a response am do be ko ama wa be do so for no wa preaching na
o di no ha ya o ma se o di asofo no adi etum Tofi ne de odi asem aba o say we dey kwaku frimpon ne de odi asem kese na aba pa ne mo na Tofi asem ya wo ken say eno na me solve issue bi sa okay lady bia na wakofa abrantie bi so obeware no ena abrantie no ekoto promise ring ena odi share lady no because lady no tu kwan okay ena odi promise ring ni share no na abrantie bi wo lady na sorry ena abrantie no so odi promise ring ni share no no ni lady ni na kwa sorry okay enti abrantie no wa sorry ho no hu se promise ring ni share lady no ena o ka kire lady ni say ekwan bia wonam so obema na raw promise ring no aware no obeye enti twitwiri ne lady no maame ne papa because lady ne maame ne papa nyina na kwa asori enti boy no so kwa asori bi no de koto omosofo anim na asofo no ba mu na hwan to cut everything short no na boy ne je no free we ni nsem de wa hye ne promise ring ni nsem and wa ye no wedding no wa ware no ne na wo mienu afin again hu se sene sen ko ware boy na wo dikan no na nye we na so ware no ayeka ana say etwetwere ne bo onso akwa ye we one wa wo mienu wedded wife and o free boy na wo sugu no so say no boy no so akwa ware na boy no so ware ye no ono so ne yere agyan ono so antimi ne we na anware say na bonsam si hihye ne na kwam na fe keke o bonsam o ya smarter to the stand say obetima hihye ne ma bi say enura no say issue no obi ehun kwan a won fa so a yen solve problem because who ni say lady no de no di kan no and na sen ko ware no because ama lady no de no di kan ni twa ba ko ne mpoa because na wunim ayeka say the ring is no and I will force man ye and a ba ko no the first one no so aka chele lady ni say me na me ma shall ring okay and I will no force man wu ye enti me so kwan bia me nam so me so me mu yi we no me so me mu yi hey and Tofi me say asem kromfo akofo ma asem kese pa na me kan say and eja ebeto ye nim eja ye hia ya ka bia ndi say dia kodu ni say ye be frɛ boy no yo wa bruchire o boy ni o mienu nyina wa ha ise be man aba but there be man ni abruchi ono wo Ghana ha okay lady no ne etu kwan otu kwan ne bai okay enti de na ono ne tia no hye ne promise ring no and sponsor no man ne kwa abruchi ne bai and de no odi ka no so sabio na ne nsem ye kakra enti ono a na hwe again ne saa bibia wo hye ne promise ring so mo kokko abruchi na ba no ma ye wedding ampa wo ko ye wo bai anko mo be wedding na we say obeyi ring na free ni sampa we ring ni free ni saware no ena yesi akoda ne asem enti Tofi asem na wo ka no metia na medwendwene saa de no honam na odi enu asem ya na esi ya na ye de ba ya na Tofi asem na wo ka ye no kure papa oba wonim nyansa ba ma wonim nyansa eni ni mo ne nam so man krofo bi ewu even krofo bi da hospital because oba wonim nyansa ana ba ma wonim nyansa nti oda so da hospital o ka say last year kan say bi say ebinom didi asofo achi na me no nyina adwene ho say so onya ware nipa ni wia na ka nyansa wono di be ware o na ka nyansa wono di betna nti ba ma wonim nyansa de ene ne mo oba wonim nyansa ene ne mo Tofi enkrofo bi wo Ghana e wo ye wiase mu a omo wo ho a omfa bibia ho ya donke bibia koso wa brabom bia ne mo because enipa na wo ware no anase nipa na woni ni tu anamo no hwe ade bia wo ware ebesi no tama na ni nipa ne nam esi no anhye no so okay ade bia so ya na odo afia ye ni na toda kra ye hu ye ni ebu ye ni gu so eno ne issues na e wo ho a hayen ase hwe a Christopher ye gie hutum se ye kwa asori ye ya so unim se ye na ye wa ware mu issues se ne wiasefo okay no because enipa no e ma ni bi ni mama ni bi ehunu se minya ware ni wi a Christo ni
oh aware no enyaye enti na sedia eso wo ye as a man onye da na sedia oye as a woman onye da cause okoka so for bebema beka so enya we di ejama nka but na oku nipa no wusunsum oku nipa no tena ho a obehu se last minute no okowu a obehu se we di ye den no wu ye hwe emere bi asem bi si abrantie bi ene ababa wa bi na ware ye ena baba wa no ka kina abrantie ni se onono na no mo ware ni nyina na ompe no ka kire ni pain ko ware na ye dey ne boy ye dey one ne boy ye dey onya ware na wi ware ompa wa ena odi Tofi ye de call omo de call ma sofo anim ena sofo say me so mintimi hwe se awade ni mu ene de omo say na dia awade no monka mum na mo ware abrante ne ti ase na one na wo baako akiri na one ne ko wumyi no enti omo ko wumyi na abrante na ko adwuma aba oba ye no oba no aye aduane ade aduane na si ho nyame a ompe bone abrante no so ko adwuma no say ye mo aduane ewa adwuma mu enti oba ye no me yiri die a waye asi we mintam nse fridge m na de achi a me de no ko adwuma mu ayede akodi because dem de ba ye no salad gu so anhwe ebe sei nyame ene salad no to tamaduane ni se fridge mu enti ahomate na abrante na ni tie no na ni tie no we preparation no oba so hey miwra na no aduane no so aduane no na mantumi ani because me di we enti matama kosi mi ka anim se me de ko obi aduane no so aduane na ye black no di ko ji man ne doctor bi hwe man no hwe hey aduane ye poison wo mu no wana ye we di senka wo ya na abrante ni bodi no odi aduane no ko so fo no de ko kire ne se hwe enu ogina so enti me pese me kire se ye nuanom ye maame nom ye papa nom asofo edwane to awo mo okay se issues bi ba na mo wa mo trase hwem mo ntimi nyina ho nka se jawale na mum muntu ye nuanom fo ema ne ni nkrofro bi ankobo because e dey assemble ba kwame me da CP em say anope m papa se mo kan na mfi se nyo but I come here say asem no mo kan na mo de aba besi so m papa say akwasi eni oba onim nyansa emmo o ka kire me nua ma say ya oni safo a eni mo amaka enware be ma onim nyansa eni no mo hey me be kokom na kase wo saki wo ho na me ankasa me nua ba akon so nsɛmtwerɛni ba akon na oye big man ene me wa ha ma se wo wura studio ha hey but wonim se wo kyerɛ so me guest ewo na me nim so kyerɛ wo na me guest na me wa se me hwɛ na nim wo kyena na na ma ne kurom ha wo be ye de wa ha kora me say radio adwuma ye ade ba ko ma ne ye fe pa no station bia uduru bia utimi bo wura ho amra first in there ne wo problem o enya sam ko to afa obi radio station mi obi radio station bia wo be ka se sabe ayi monka ko ko ne has ai ena no ya dwini mu bia bia utimi ba bia na bia utimi ko na de mu sa ade chi a o china obi betimi awa ha ade ba chi bia utimi ko kasa de come tell me ya haba mu no me wo ha akipa cho for some pictures no eguso ma me me wo ha na obi asani pictures bi say enya wo nko a madwa no wa twere no wa ase say me nka nje kwam na kase say enya wo no nko a ena ye akwa fom na wa hwe atade we ya hyewi oni kwam na tie hwe wo hwade hwe atade a hye madwa ane wo de hwani timi star why ya wo de gina koko no ho we wa chance say wo si apose you a we twa picture wo de kwabra hwade wa feli kura wa feli ana mpabo no kura no na wa koko ase da ho say ya na wo be ka kira me say wo me president wo de no ba be wa feli kura majo ogu wani mu ase we kura na se ba bi agidi fo ye mpaibo oh yeah we background no na ese ba bi agidi for ye mpaibo what you say ba bi agidi for time on so mo ta pe na wo madu apa na African way dey go bush na agidi for ye mpaibo madu apa wa feel kura who be challenge me president wa feel kura okay me be kokom na kesi ho ene no mo ba komra ma yenka ya hwefo ne ye tiefo se
course e buy and so any one request no tora na mpanyimfo atie kakra okay tim mpanyimfo yen hihye say Nyankopon ya adom so mhyase last week ebo ena nwumre no nsia that is 6 p.m. okay on be repeat Fakye shows okay na ubenya don hwere ba akopɛ okay nti se wan tena ho ntɛm a enema be fo wase ye de bre na ye adwuma nti musu no aja channel manager aki one ni na yi e kan se ni chief o ma keka ne ma bom nti se no Fakye show ya ye no ye repeat no ni Sunday no ano e bo wana na mom don hwere miensa no benya mu don hwere ba ko na ahwe nti 6 okay 6 p.m. 6 p.m. Enumere asem na make nti na enumere ne ayeye no bia na wa so dem because pressure na ye nya no wo ye so no asofo nyina aya na omote property so ma catch was kwam na makopie asori bia ma ye di nkom mi hie nipa 18 omo board of directors bi na nia oye panyini wo mu no sofo na oye panyini wo mu no o ka se mi kire omo no so okay no bie I say kwamra ya bie uko hwesini ne ya bie free show no na afiro obi aka na nu asem aduache wo za wonim ote puppet ne so a ene no munsi bluetooth ho ahwan bi aba ya na ehye waso sa ya no wa connect ama no phone na the phone da kai no ano no za wa te bo so nyina no tie Fakye show am say afiro nya ya ono sofo no bie kwan afiro omo maka no preside no omo maka ka hwe Papa who say oh ya na asori apie na am say do na ache mo amka mo ni mo asem no eti e be repeat am 6 p.m. ene anwumre komra bra ene ne mo medase anopai ya chiahwefo ne atiefo nyina ya nchia ye bra ka yadu ya nchia no ne abusuafo abusua de tie ne say wo ye bema ana wo ye wo ba oba bia ukukua mu asem wontimi nkata so no enware saaba no oba wontimi keep secret se onwa ni secret ana wo secret enkomo bia mo di asie wo baabi wontimi nkata so kopem se moa mo bre amaso no ma hye no beso no saaba na nwa no o de emene no mo no ba na emede ene ne mbo oba mo kokua mu nkomo bia mo die ade bia mo hyehye no kokua mu a enya mpia abusuafo ni ma mo pese ebre we na mo hye na saa bre no duru na se mo pie so a ana mo bie so a na aye abusua nyina ni mu adom ne animonyam hye oba wontimi nkipu saa de no be ma wontimi nkipu saa de no ene ne mbo onfa wonu ba bia okay 2 woba bosome beso ana wo frɛ wo kae wo kamana so wo ene ne mo onye o ka wo de o kae wo se wo frɛ wa kae wo mete wo nka ache na sa bosome bia aka na wotwe aka na wotwe ebeka be na wotwe mienu ena wo frɛ wa kae wo ha no watwa wo flashing no watwa wo high o pa block no bema bia oba won ne sign ne nsem ye kakra no se oba no a won ne nam no se ne nsem ye kakra chen wo a na se ukasa o control no na en control a eni ne sika chi nkonwa no ene ne nsan wo mo wan hwe ya wo besi ne pant e wa ware na se wo ba bia wo pesa wo ware no a wode na dwuma ye excuse enware bi da ene ne mo bema bia wo pesa wo wa no muntie de mekan na de bia na dwuma no a wo ye no wode ye excuse de bia adwuma no a woni bre maw aware na mote usugu wo yam wontie se woni bre de maw wonim de ekoso wo abrabonum wonim de ekọ na wonim de eba enware bi wo ba bia wo penniema toto basa bra wonyi mu ene ne mo wonfa wonkosi ba bia wonhwe ya wo mobra oba wo kware no ohu banche obeto ohu bode obeto ohu kontomire obeto ohu mako obeto wototo niema basa nti wobekọ dem ho no na dem ho aye ma say fam
wabo bodadoa wodan no ho nyina makola bag sen ho molo market bag sen ho so ame bag sen ho menka asement niema nanso sade ese na sesese ye wade nyina ho kwan nanso nyene nyina na efata yen woba bia wo kwa ware ni bia wo pe niema boodene a wo pesa wo de ware no onfa wo nkudu ba bia mo ware wie kwa ware ni begu nti dwene hu mienu woba bia wo pese aware no wo pagya no chen ne namfofo aware nyina empotam ho na wo firi na wo kwa ware no kuro na wo firi so a wo kwa ware no wo pese na yefro no ebi ma kurom ho da o sa ba no pagya na life man na kwabra we de say nya bone ti de ntia me ka kire no so o pese odam ba ma bia oba be ma wo pressure ya wo be ko bank akwaji sika be ware no dwene hu mienu na sa awade na begu kwamna ho kan asemo asempa na me ka kire no bra oba o me say so wo ye bema oba na wo ne nam no wo ma wo pressure sa oba no nim se wo sintonie ebia me kunu adwuma a me ye no wo ye no ebia bosom ye tua ne ka one ebia one cedi oba no force wa sa ye fo na wo be ye no ebia ne fie na busu ya fie wo bia kura nye bi da na wo de ahomete akowura bank no abobosia Tofisa ada no kura no wo wede na sensuo beto asa na obi amma sa ba na ne mo obegyawo yes 2 wo ba woni ma husiesie nware bi da obegu wani mu ase sesen wo ba bi wo ho a uwura fie ho no mu a ase ho ye deke ubekọ ni fie no se wo hunu se o ba na obo na wo siesie no ho te se broni ba na edo ye mfikyire sa ba na nwa bi da oba woni ma husiesie na tekyerema na da ye numu won no ekwan ye fa so ye dandan no se kasa oba woni mu kasa bra enwade bi da menu aba be ma woni mu kasa enware bi da bra kasa no te sesen kasa ye wo kasa na ye wo kasa oba bia no so pese bere ma ware no a sa bre kakra na omukọ ware no ne suban sesa mo tofom se tim okay efi se wo pese be ma no ware no enti be ma no kura no obati be ma ne na defra no pakoka ahomache onfa ho efi se wo pese wo de ne wedie ekogye na be ma no ware no oba bia be ma no a woni ne nam no otimi kasama ne tra wo to abusua enware bi da timi diu maame no papa tem bema bia woni ne nam a otimi kasa etia wo ne tia wo maame no papa ne wo nua mo sabi no ode ade bia eya abusua no eya wo otimi ka sambi ne kaya abusua na de bi no tofe enware bi da na won fa won kosi ba bia ene ne mo bio oba woni ne nam ne bema woni ne nam no munnwene ekwan a wokyena bi ne mudi mutiba to baabi saa ba no enware bi da na saa ba ma no memmo hu musuo kura enware bi da oba no a woye comfortable baabi a singing room na mote no tofi de bia won de woye okay na wonwene se wokyena bi ye bewo wokyena bi yase betre wokyena bi yase bedore menua ba na de bia no singing room ho munya sika ham munya 1 cedi ham munya 2 cedi ham munya 3 cedi ham da wo hwe ena me free kromo ba na sister so akofa ne ma ni bia ba o ena meje ba ko yentua ne kakra saa yentua ne kakra no enka momfa ntua asase ne kakra na mommo apata bambu dansi so eye mo amodea sister oba bia wonim sika ketwa na wodi ama ne so hwe no enware bi da nyame ye wadom kyena wo business nyina obegu no kwamna wo kan asampa na me ka kire wo no one cedi na wo de ma no wantumi amfa nya bibia ware na mote ase no bra pa man 10 million obehye no enti wo hwe a emma bebre mema na ono mote no wa manu dwetire ba ku mienu miensa enson wotwe enkono edu ni nyina ahye na ode ahye bayi enya bayi o eye ntotoye tofon sa wo to damia ye di kan hye sansa ne yato entubon sa wo to na wo yato wo to na wo yato afa ye fere bibi kwakwa afa na wo to kwakwa abrabo na ye bɔ nipa na woni ne sante sɛ de wo nwene kɛntɛn okay sɛ de obesi atoto wo papa no a wo ba nwene bre no de afa ho no
ɛno na ma awareɛ no gyina wobɛtumi nwene kɛntɛn na yɛde asɔ nsuo wobɛtumi nwene kɛntɛn wode bankye tum kora nyɛ yie na bankye no asa ɛfra tɔ wate aseɛ enti nipa biara no wɔbaa o sɛ bɛrima yɛ awo ne ne nam no de kan ready nipa no bɛrima bi a wode ahoɔfɛ bɛware no sɛbi wadwene te sɛ akɔda a yɛawo no foforɔ awareɛ biara ni hɔ a ahoɔfɛ na wode wura mu no ɛbɛtoa so saa kɔsi da ebia na wɔbaa no wahyehyɛ ne to ne to no a wahyehyɛ ne nane deɛ wɔhyɛ atadeɛ na ayi ne shape no kama ne yam tra wɔpia ne nneɛma nyinaa kɔgu ne waist ɛyɛ nokorɛ ɔbaa no obia gye tom sɛ wo ho ɔfɛ nti wosi fie hɔ a na obi ɛhwɛ wo na mmom ka hunu sɛ wo no wakɔ brɛ na wanya wansi de abɛto wɔ sɛ bi ɛkyena nkɔdaa no de bɛkɔ school no wɔnhwɛ yɛ saa wansi de na wode ma nkɔdaa no akɔ school no wɔkyena no wɔyere no bɛgye akɔtɔ nku abɛsra ne to ebio wasra yɛ sɛ naha nti wonim deɛ wɔ hɔ akɔhoma na wokɔ adwuma a wayi de ato hɔ no sɛ bia woma no 10 cities a tɔfo baba na ɔde mu 4 cities akɔtɔ nku because ne nku no ɛsa ɛne wɔgya to mu a ne wedeɛ no ɛsɛe so what aseɛ ne wedeɛ no ɔgya to wansra da akɔpɛ kora se a ne wedeɛ no ɔsɛe nti 10 cities no wɔbɛyi mu 4 cities ɛbɛka sɛn ɔbaa biaa yɛ a adeɛ yi a ɛma woyɛ bɛrima no wansɔm yie na wankora no wɔwo bɛrima no ho no awareɛ no ntimi nyina ɛne ne mmɔ sɛ kwabena mepɛ sɛ meware afia nim sɛ adwuma na meyɛ no ebi etua meka 1 month ɛnsɔ afia ni ehunu sɛ kwabena no yɛka no kwabena no ani na wa value me more than 1 cedi no saa ɔbaa no obɛgya wo ɔbɛma pressure de me di wie ne sɛ wɔbaa biaa wɔhunu sɛ sika hyɛ wo bɔtɔ mu a n'ani gye ɛna ne dɔba no ɛnware bi kamra nokɔ na meka kyerɛ wɔ no ne deɛ ɛne no mmɔ di asɛm abɔ wate aseɛ wɔbaa biaa wɔhunu sɛ sika aba wo ho ɔn sɛ mɛma sɛ sika hyɛ bɔtɔ mu a yɛhu wohu sɛ wo pocket no koraa no wotum sɛ asuga kakra ɛna ɛtɔ da koraa so asɛ na wonante ase sɛ woyɛ guy wo kurom because woka obi nneɛma ehwie gu kura wobɛtumi atua na ka wɔ hɔ no wonam akonkon te sɛ de kumase yɛ wo dea ɔbaa bia wobɛhunu sɛ sika ba wo bɔtɔm saa da no na ne dɔ na ɔkorɔkorɔ na ɔma wo terms bi honey baby me maka sɛ ɔrɔ bi gya sɛ wo ka ne bra wotie o bi ka baby ndia na wo bi yɛ wodi yɛ sɛ senior journalist na te ha yi wobɛhunu me no wahu me menyɛ baby saa o manyini me better be careful boss asɛm na no waka no tɔfe sɛdeɛ masi anyini wɔ ahafo me ha me paa ansa na mabɛpie kuma se no na wo sa frɛ me baby biom adɛn sɛ bibia ba to da bia mfrɛ me baby na menyɛ baby meyɛ man baby deɛ ne sɛn enti wo frɛ me baby na akora na yawo no so bɛfrɛ ne sɛn enti sɛ akora no ka baby abra wo ka baby kora yɛhu sɛ bia bɛrima no na wo frɛ no anasa akora na wo frɛ no oh bra yɛhu asɛmpa na meka kyerɛ no ɛ sɛ hello baby baby no me anasa akora no ɛ sɛ hwan na ɛsɔre akɔ bra de meka no te aseɛ baby ni sɛ hwan ya okay my baby hwan ya my baby so de win sɛ bia wo ba small boy no okay tenti ɔba ɔbɛha se ahoahoa brɛ sika ba wo emua no ɛna bɛrima biara nso a wobɛsi so a wɔbaa wo ne san yɛ a na wɔte wase no ɛmfa ne sɛ wɔgyimi berɛ a wɔanya sika ɛbɛyɛ na sɛ wonya sika na wonware yɛ a kɔfa saa ba no back na wo sika nyinaa bɛsan ba ɛmɛma bebree ayɛ mistake wɔ abrabɔ mu a tɔfe ɔbaa no a wo ne ne sii soɔ ɛwɔ wo kuro ketewa mu wɔbaa na woni ne si so ɛbra na yɛbɔ wo di a ne anim sɛ wo ne yɛfrɛ wo tɔfe wɔbaa na woni ne si so ɛbra na woni bi kura na mo nyinaa mo timi de kɔm da wɔbaa na woni ne si so ɛbra na nsuo tɔ na nsuo no nwunu gu mo so wɔbaa na woni bɛbra na woni ka o boxer nyinaa na ɛto ateteɛ tɔfe na nyame yɛ wadom na wonya baabi gyina yɛ no sɛ saa baa no wɔnware na wɔte ase na onwu ya tɔfe ma wo remfi no ewiase nyame nkoa ne mobrohuni a wanyɛ mfomsoɔ wɔ abrabɔ mu tɔfe ebia baabi a na mo station na me wɔ a wode me baa ha no
nyame nim de ntie bia o ma wode me ba ha nyame nyam fom so ena nyame wo ma obi ma obi abrabo mu kwa obi de yedie ba wa brabo obi de no me bre wa brabo enti se obi te wase na onim se wo ne tofe de ekɔ bia no wote wase nsuo mu awia mu wo haw mu amane mu wota wachi enne be ma bi e bono pampers e wo hospital ne yiri na wo ware no bra sika ba ne nsam no wadwane agya no de wo fa ne mpena wa akura bi ase no ena wo kai afa na wo kai saa ba no se mom friend sister ko so mame mom friend ni pass mesi mame tofe ewiase obi a wori ni be hia bia no fa respect man okay ewiase e kokokokokokokokwa esan besi if you said they will share me no said they will say share me no what china be wan hwe ya me de honye so ebe ma I rest my case ne din ade na kwabna kese ono ena ye president ewo afu ono ye nto no so aba oba Sompa family no mu a ono na ya gina tum se oye president ewo bush nti ono no obi ne no contest se kwamna kese obi say me ti say ma adwo abegunu ho ani mu ase because me to ono so wa bra me ma bresen wo but wi ase eto da ahimfu chinye ebi di da bi achi se ne kan de asenka akuafo nyina be fra kente de akodo se ne kan de asenka ahimfo wo ewo kokko afu akese wo kurom ha se ko me fra kente de akodo ene no mo ena kwabra kese wate ne nka no me ba saki ho ochina awrade adom ana minim me bra panyi bi be bon komo na wa ben na dwene mu do saki ara na me kan ya wosre echina minyaya nke na echina sa aki fatu suma me fa de no to suma me na wow achina awrade adoma na minim kai ochina mixi show no me srawo 4 to 6 ochina awrade adoma me nua wow ya won komodi niema ye bedwira gu han china nyame ya adoma kai show yinti no frakra abedru kumasi na ya won komo bebredi medana senso so wahye mani monyam se menua panyi no me frɛ no ɔse dabi kai tofe ɔse na munya kumasi nko na Sompa no muji mudin o ba chase ba bia abusiafo ni nyina no nyame na ayeyen sa saki bra ene no mo topic we dey asamaranko eyi be se Jaku osemachichi no kufu mbesen enioma wo sa topic mu no enyago na tofi yansa na be question ma memfa memma belated happy birthday ma meyereketwa okay Jennifer enra na woda nti mese onyankopon hira e de ma so ma onyini me yere pa okay ema obema bia amen tofi story how did you kind no hona me de be sha se free bema no emotionally no onye intelligent because emotional intelligence say asemsia se nya wo fa no fa because in the first place tibia oba no wo mu no mumienu nyina na mode sa oba na ko sa tibia no enti se nya normally nko obeye no se na ho keka ko de ye adwuma no tibia wo mu sa bre no amma sa de ne swate nti sebe bema unim nyansa te say the Tofi papa kan say enware be magibi for sabi na wankasa wa hye wo yiri nyinsen na wo expect so be aduane amawo na ahomere nti wankasa wo baaye no so no wani tua say in fact tibia wo mu no enye tibia pa na to the extent say watimi push no ama sa atoriye nchen we asie aduane a wo kwakofa adie wo koye o yire a what is ka ware no na wafa nyinsen afa dinti tese obu afu emotional intelligence meme bebre lakisa de no na wo se ansa na obema be ware oba be ware bema aya na there are red flags
enyo bi wo ha wo ne no nante no amunya nware ye no epiepie kakra but aya no do no efra ye ninti no na ya ignore sa anwema no ebia woni ne ko ba bi krampo na se musi free taxi mu sene oni taxi driver no be kasa woni ne ko abontia sene oni ne namfo no di nkomo ebia wo hia ofoforo na odo no wo mu ninti no ebia onyamfa ma oso but se mu komanim na se koya ware a yese familiarity breeds content mra wo ne natena na mafa na afi sa enioma titi mani so no eho reality ni sa se doni a sa ni suban na odan adi wa bonten a wo hu ye a wanfa anya asem no do ba so di sani pa no ene ne mo eno am it story bi abranti bi akoware oba and omo honeymoon no odnako very expensive hotel unim Tofi oba no sorry anopa na be ma ne nam pa ne so uchini dem ho nyina in fact e sweet ankasa won say sweet e dan e wo ho bibia ho de won do kwa no montade yeah into nam dem ho a wura ha no apia no ohwehwe be ma no hu be ma na o si form no share hotel manager no and hotel manager no ka say eh ukunu say ordinary credit card no ejawo nti wo kwa obituaka e wa na oba na ni masesa e bought 12 check out so free hotel ho na tia o ka e kan so a ana say cost na ho na untimi nko oba ifre be ma na ni phone off Tinepa watisika akoware o honeymoon no and Bemma can do crazy things just to get oba eventually na I was say oba no eye adwuma hotel ho 1 week edituaka because unim on say the American man we bro ho a mo hwe Bemma no on shada enhunu ne nim say dachi but enne ka oyusuo ebia otimi ma na 1000 bi ebia otimi ma na 2000 bi eno kwa na nani da so oba ne say oye bema oso wa ne kukumu onwi eno kwa na ohwe enti won koduru ho na ade ache no ohwe bema na bia onhu no bema na ntua hotel ne ka enti awo so oye adwuma di tua ka sa nipa bebre o wi asem mama ba mu mie mani sa nkofo no mamoni o mo Proverbs Proverbs chapter 17 verse 1 so kontomo we sin a asomdwe wo mu no eye sene afore efia afore bo a asomdwe ni hu anase ntokwa wo hu no eye enti se te bia wo mu no fa ne saa enhwe de ekoso se abrante na ba se owe enti mi di nachi ebia wadwenye o se obeboa o be very careful sankofo no ene ne mo American R&B star Whitney Houston of blessed memory and I want to say we did 41 years and now free mu now okware brand TV and friend Bobby Brown omo wari ye no ababa wa o start wa sorry dem o start wa sorry dem no otonyum na she was a good girl or a church girl ankasa na ababa we to meet eton ne nyum ba ko 200 million copies we are seeing na imagine wow. And you order back where so from say 200 million copies and ultimate ton. And ne ye ka mo e ka say enne ye de ne e to dwuma ultimate yi with hosting free mu da. And so ogodi abranti we chiko wi ase no na cocaine ni cocaine. Obon to say ade bi no. Oba no. So ko performance wan num cocaine na ontimi. Now no one no ko boss high day. Now nim ade na ewom kran say sa Bobby Brown yi ono R&B fans rap star ono no oye friends oye bad boy America ka say oye bad boy na say enyo be bri onim pa enso so ama entunifo oni abranti boy e ko wi ase okuwuda ne jacuzzi mu omudu ho no na owuda na drugs egunu ho oba no ho hia ene Bobby Brown da so ti ase oba na wu enene mo in fact our read nipa bebre akọ hawo mu because ya ma ya ni an na ho
deɛ hwɛ yɛ ɔbaa na me hu no na to sisi wɔ na no fo no ɛno nkoa na yɛ na ringe in fact ɛno yɛ first step and the intimi nyim frim ɛden ya bibi bet attractive but a chira sam no should be paramount the bia we are prelims wɔ hɔ sɛ bia yɛ program a ɔbɛka sɛ o munya monte ho ente ho no deɛ wɔ hɔ ɛno na introduce you ɛkɔ the main thing enti deɛ ɔma na ɔbɛhu the physical appearance na ɛno be introduce you into sɛ ɔbɛsua more about nipa no ansana o deɛ ɔpɛ sɛ ɔne no yɛ bia ɔne na akɔyɛ anyɛ saa daakye bia no ɔbɛ sɛ yɛbi die dɔko no kwa Tofi ɛne ne mmɔ medase ɛnɛ officially my launch show what become a panel member so Saki right you are a wise man medase tinema and my launch show what become panel members no every Sunday right medase what was a member right medase enye nane na machire ho na wo ayi wo ye no akwotra ase na wo produce na waka na ato so round him so bra kwa na ka asem o say baby no issue now him me wife to me friend baby na me ba na twene na me so ma twemani I serious oh it was a do baby so o ka baby a o bo say akra ni mfi no me susu mi mfi no afi na wo be body ana interesting plan ye baby ana be man ye baby baby ye baby baby ye baby baby ya baby baby ye baby enye baby baby wo hwa ya kan din pa na o pese wo fa ade no wo de kwaku wo se kweku wo de kwaku dabi o bra ade ne ye kwaku wo se kweku se ma na bi ase kwabra ntino bi ase me ti ase 100% baby ye baby oba no frame baby a I was seeing be etimi gumi no ene wa se no yes show media baby there kwaku ya kan ho asemi enye baby na a couple bi na interview am and obema ni bisa no interview ani bisa bema ne say den na oba no enoma o ya ase o se na o si bomidin no o fe no kwaku no se na oba no bi si aka kwaku no ehọ na no oba na ka te say na odo no assign I revive it but o say bi obi anso no obi anso ne de e bi akwabra na mpe but yenum bi de ye ne je ho o ba say on say e bi a sebi o ke bi a on pe baby e bi a ope honey e bi a darling e bi a o me say black am ayi bra Tofi hwe me ma me wo me ahafo hwidim na bo 215 awia gede tina onye la enti me die baby sem die anu no la ti ade a wo se te kwabna ase ni se ewia se ade ye obi fie yie no se obi fie ei bra ma bre pa baby ya wa asem bi wo ho a obeka obi mfa no normal obi nso be fa no normal enti wonim Tofi nkomo yi no dakro yenya bre nwura nipa num ye wo nipa num producer am so chro to baby nipa num ni free hoba o de oba frame baby de me den de nana kwamena kese o de frame nana simple no o de frame nana o de frame baby say me ba to say Mary on ba me kunu e kan mayor me papa I don't say ba sanka mayor bosome yes but yes on say enti ma obi a wo de ope pa so atma say obi a wo kwan ofa so ma na yere frɛ no wo de baby o darling honey just call me nana no so the choice me choice no wo de frɛ me nana wo de frɛ me nana mfa di bia nka me hu bi mu future wife so what wo de frɛ me nana future wife no anya mistake they say unim say ma me mami they say mami Efremi Tofi I'm telling you yes so first pa na mami akwasi poku they say we jai on so frame to have a card double ama say so me so me jai mami no efe na amadu oh nti obi a wo de ope ana hu say wo bo amadu akon a obi ebia ne nana num bi bebo
Sasa. But so what is it? Me friend, my friend phone. Jai. How do you call? Yeah. I say I could see me what on. Very If you want simple. to say Obia, I don't want to know. Tofi yanhwe ade we so who say asem na America no e wo bi a hwe e ma na o me celebrities no a o mutumi wini nkrofo kunum ni mema no e yes ha na me ya wo so mpei no o mu de wini nkrofo o mu titi o mu as a king o kone se oba no wato no bo ase krokro bema no ono onye na dwo so obeware wo because me pacho nde yira bi a woni ne te no ono no finish o ne say Tofi de na me nam no ne hwe ne wanya hwe oba bia wukunu adwuma ekọ nanim bia no e se wo bu nso ekoso onim Kwame ore moment friend no nsi because me bre no ne kura de ye de Tofi nkomo ya fa show yi nyina but who say amanfo and nipa was say obeka na asem kra e wo fache so no yentimi mfa no because amanfo so afre minister IBJ omo e wo asem foforo ka but the text messages no e be fra ma sisi anti saki you ready but ene ya brantie ba kon ne ba enya 3 years that's right so who now say o say Luther King for ne ba no e friend Luther King Jr. ene e na woda ne no nya 3 years enti ne wife obagre ya dofo papa bi nyankopon hira wate oye police ni ba o na wati na dwuma ase gre the Luther se men kan cho so da wase keke simple on se wunya be ma no ka kire o se ka kire me yire se me danasia wan ka hwe antoa so e kire bibia nti ogre ese freba bibi dunkwa abroad dunkwa minim se makane ye dia abroad dunkwa good central region ho ena ogre uye police ni kama na amanfo etototo amanfo mo na ne nasefo no omo no police mu omo ne from say no dopsu ho no ye adwuma nti ogre ene metome bo ase na ma launchew na uduru ho nso a owura otimisha da etuka owura ufia na oriskane ayama Sompa TV this on friend Sompa hema to obagre nyankopon hira why ene ye ka chire no e wo 3 years nyankopon hira yanko for messages no kakra messages no na saki e wo ha na onkinka ma minima kisa mbetimi aboaye good Gladys Bra Kwabena, you are really a village teacher. Well done. A champon Michael or say moi mine hine Kwabena Jesse. Is that okay? Moi hine. Okay, Kessie and Jiwo 2. Simba Madridista. I was watching live at Accra Ridge. Happy birthday to myself. Oh, Simba. I mean sharp to kwanem. Mensa Daniel say boss I like your show. You have to see Philip that was say following Isaac Dente. Also you do all. Ya sebe amakum was good morning. Amaji was a nice program. Kofi also good morning. I'm watching you from Oshim yo yate. Kofi also say Tofi is very true pa. Hey asemo. Felix Oponze Tofiakwa, thanks for this program. Odai Eric Boating was wow Tofi, in fact I'm touched today. I'm blessed with today's message. The message is deep. God bless you, Tofi. I want to wish you my lovely mom Janet Furiwa Boating happy birthday, celebrating her 51st birthday at Bokrum. In fact mama ma wawoda pa onyankopon hira. In fact 51 years nyezi onko so anu hira. Mary Manote. Okay. Yeah, that's it. Nana Bafwa, good morning to you all. I'm watching you in UK Redditch. You're doing a great job. Keep it up. Yeah, that's it. Martin Lamte was guys. I have Zubail David also wow, what a fantastic show. Sompa TV, you do all. Yeah, that's it. Oba Pajes see wow. Say I like this show, pa. And I say God bless you all. Or Heneba Aidan. I'm very touched today. Kofi Usu asa baby must say sad pa Collins Agbe. Yo, yeah, that's it.
Enko oh, Oyibo Patrick. Good morning, Sompa TV. My name is Yoyate, watching you live from Boko West. I'm proud of you, Tofiakwa. And that's Cynthia Anita. So wow, God bless you for a fantastic program. I really don't want to ever miss this program. Yeah, that's it. Because I had a Kwame Opoku. Good morning, Tofi. Please, I'm wishing my mom, Charity Boama of Kwabre Swedru, a happy birthday. May the good Lord bless you with long life, with good health, care. Enjoy your day, Mom. It's from your son Kwame Martha. Mary, Eunice, Omani Nina, always show happy birthday, Mammy. Yamin shall be brave. And I'm for Edion birthday vow. Jedu and Koma Victor say, hey, this man has remembered me my days in the village, watching live from Ofuase Kokobing Zion Bakery. Okay, Isaac Akroma, I say live from Germany, Germany, Funina. Kwame Poku, nice program. By all standards, keep the good work, Tofe. Setosu, also watching you live from Amakom inside at Shamade House behind Kandahar Sport and Restaurant. God bless you all. Kwajo Entry, also good morning. So interesting. Papa Rans, good morning, Sompa TV. My name is Richard Asokwa Beko. Watching you live from Asante Fidrasi. Today is my birthday. Happy birthday, brah. Elizabeth Gray Edu Farah. Also, yeah, that's it. Same as I baby. Right. And no more we did happy birthday and we did birthday in I wish him happy birthday. Yanko po in Shamo. Tofiakwa. Okay. Meda Saki ase. Meda Akinwase one Rocky Junior. Aki minim se Mark Abraham picture na ready etu mufaya munti ase adewe ho a ye de mamwa akwa bi kana nim de be yo okay abuziafo mami kan say mu wenchiro watch out eba and I'm coming soon yankopon ya adoma mami kan say mu wenchiro Sompa ya the event bi ba ya fa no Sompa festival YB Sompa festival 2022 YB anukreni ya won krofo bi wo Ghana ha enya nwom to nko siniyem ball bom asresemu obi kura wo a oye wo hene waye bribi agyanchirima SSS ni pakro no ye celebrate no eti nyankopon ya adoma Sompa festival eba wo nchen December mu yari date no ebeto dwa amwate ti se wo tie me o hwa me o ye sponsor o pese show we o sponsor bomodin o do for 024480 9641 024480 9641 omo ebe fauna ye no abonkomo but ai nyina ne se owura Mark Abraham enwum a wato ani nipa a wagye o mafira mane mu ye ntwa mane mfiri mu ansana yakona yi ase ti Sompa se waye bi na ye beto ye bo ase na ya celebrate papa we amana hu se waye bi eye concept a Sompa for na ede aba eti sponsors ye to nsa afre mo momfa mo magim na mfa so omra so eti Mark Abraham na saade no niema bebre bebam ma mente ba ko ho nkire wo ebia open Mark Abraham ache nade wunya no enche no ade de no ye bema wan kasa wakura achade ekura wo no na Mark Abraham ti akonya no abe present ama ne se papa odwuma jimie firamane bi mu je medawase na oka nkyira asema gu so ndi wa mi pesa concept no mi bie nani so kakra na akire anase Mark Abraham atenase nanka obi kwahya konfo na ne dwum bia agi no firi mu na nipa kro ukura homa no na odi aba na odi abehye ne nsam se papa je unti ani nyame nti na mete ase ade na besi wo
your friend is Sompa Festival. Sadano, MC. Aye, whoa. It's show we no aye big. Na momo ane mo papa we abaso. Waye bi nyo no nko ye wonwom to fo nipa bebira ye bebo Professor Kofi Abraham nom ya saponi tiwa nom ofasomani mo hwan di ne mo doctors nom chese bibi ba na aye Sompa na ede ba yenko ahoma ne so yase ane no mo me ba cho woni obi akobo na akofa wo how dia brew yen share wo story me ba cho me mo akwaba e de ba Sompa TV and Sompa 93.1 FM me ba cho me de so ba cho na mo ye de ni cry oba udini de enhye dan hia me but asembisa ne say woni obi abo a wahuna mane Tofi ya sem kitwakwa me de ni de makobro ma ware fra na me hu be ma na me ye adwuma ne so ana me ye e company work okay no na company me hwe me fan kuma ha dan ama me bibia ye kama nti one day na me call bank na me kusia obetena me nche so na me ni say na ye me masem because na mawo ama me ba na nyini be na amwa me nti me ye say me fa be me bi me tena se na me ya aduma me ye adwuma idie ye me permit me aka ma me me to me boase na mahwe si me ma de bi ba makwe bi adwuma wo bank ni ade but na me pebe ma obetima se ana wo ya reinforce me a me ma me papa ni bi ti me hu be man ko hu ni say already wo ya reinforce then na odi ni sune sie me ti me ka chere ni say me ne ni hia na ko si say obe ware me dia ye nware ni ti me calling nchen de kohwe na sitinem say ebia onye basa na but adwuma ni na me shada calling nchen shiw o friend me so my friend na de bia o ye kra me suro ye a na wo senka me sa mechi edwa nyumba ebo 6 na wa friend me ma me do me de me da me so me fun sana wo fun ba ko da wa se o kete o de friend ma na jo nti me ba ni fi se me be hwe bia oti no wo adwuma to de me ba fi no na sai ko adwuma nti me so me ba de me ma ti se me hwehwe ni ma se bia oba bi woni nchen ana se ti ko hu se phone ne da wa ye dum I'm sorry me so ya na me yi number no egu me phone so na me dum na me sa de to okay so ba no me da ho ma de echi me ne na anya hwe de echi na me se me fan akọ na o ma me liki ti ma me hu se enye be me be ma oba ni fie one day o ma oniki ni dan safo ama odi enye na me nyi die woni tinde no ko kire ni sofo ko bo me sofo amane na me sofo se fa ni bra na me hwe ampa me de no ko afi wo ma me pressure wo se o pese o ware me ntem bi me hwe date na o de hu me no na time na o de aware ni ba mu na me hu ni say ebi a why serious because me hwe ni age ni ba bia wodu na ebi a senti na o pese o ware ntem I just said, me cry me ba ho no na oba beda ho bi na wotwe ko. Wa bra mini. Nti ye de aware no sem no tutu abusuanim ni ade a na bibia ye kama. Se na wono obi kura nso anyem. Me wali wie na wotwe mienu. Ansa na me be fie. Abehu se
Sebe man cry, or no be any madada. But when I know, I said, nay, you can say, Mimi cry, or yet be, and I may be before. No, say pamacho. Mimi yen from so. Now I was a gone and a buffon. No, pamacho, say, all per me means see. No, deserves burning in no. Me say we mean some grammar fan easy. Me worry 1 year and son and say neighbor. Na me say we no won say see there me sabe shene no. I want to start this all this by ni na akoma no. Che tuduro. E ba say ya. Ono sisi a otu ni wi asi nyina ye ne maame. Nso me nka se ta o maame. Abi. Me maame na se because oni baba ne ba ne be man. Ti me yam say enya me fa maame no se me maame no fa me se ne baba. Ti be man kwa de man fa me se o ye mi kunu. Me si me nua be man. Me yi me secret nyina di treno. Me si kasem. Me maame fa ti se ne baba ma. Oni ni din komo kana bra bomu nsem treno se ne baba ma. So ne baba ma ko ni nkomo sa. Papa, and me kunu timidi at the money come mammy. Fra. Me ye shopping come mane mammy. Mammy ne so. My tongue to money at the come mammy. My minute me being and catch him tell me will be good no drop. Papa, see our way, me jai. Oh. Me jai. Because on a main farging. Me try say me ni be din komo. Me nyane sa. On pesa me no be kasa. Me dey be a wo be hu me best friend pani fish a wo be. Okay. Best friend pani last no di ni birthday. Na so kwa de money tiri nkwa watwa baby boy ato ho. E dey right yes. Oba o kana flank mo na me kita young girl bi ba ya to be kana ho sa. Okay. Ma me ban bo yes ma he tofi. Ondo pe wa sem pa. Oh. Papa, enye ize o. Ma wonim. Nana. Ya me pesa me ye ne say. Me be say me shia why. Me pa cho mate. Ah, ye ne akonta trance. Why? Papa onu de. Ha. Oso ono obi ntena se. Eni ni na asem. So oye na ade a, oye de ono aye na okopem a, na ogu se wa pem, wa san. And now, or sitting no one. Papa, easy. Just say, a drubra we hear no cra, a drubra we hear no one pemua, on few. So, Nanny, you saw be from me. Miankasakra, my corner, who know. Maybe I call ya sorry penny for any, and you wanted all kind of semati, the drufia. Me were baboy, or beware me, they catch any man who send me or baboy. Emma, a crown cry ba command no, cofa clan by and chain. A dear crown papa de tonon, be ye the only thing, and as I say, I need to go school. And so the banner on Pessy on Pessa clan and crowd being on penny banner crying. I shall not cap simple, besides saying that crown upon the real one would it. On Pessy, my Juma cry, may you Juma was jai. On Pesso Bemo said, Sika moo do kitame. Ono so a ma obi enye se onye dwuma oye adwuma abosome oye aban adwuma abosome yetu ameka nti bosome aso a ono de okoji sika on face kan mefiu de also de befiu de gu ne phone so nti wo be no si na yenchi ayeka na me call office kwa ko hese menye sika oyi sika mawa 20 cedis 5 cedis me so me pe dwuma jame na menya medwuma na me nso me mua me ho ene akwankola na wo ye ntem ne nso a ma kwan ti si a me ja ejuma na me ye nyina asa be fie me be fie na me si da bi sika kakra menya no e fan tu ho na me na be ma no kra no emmo bi a ma de a me diska na ye container a me ye provisions kakra papa uko bi sto na ka jo se aduane de ma sade se wo ba wo ya aduane ma ukunu nti dia mamiska nkodi dwa
Oda wo kwa fesika ne mami. Baba na ma ye oduane asi wo. Na wa bedidi. Onfa ma na okọ. Oba wo hu se efi no na ekọ na ye fa ade. No afro. Eji sika kodi dwa be ye aduane. Ude nka before ni betena store ho kra mami. Na adon for medum nso be mani. Debi. Nso me tifie na menye adwuma na me ho meti. You see, I mean, me aim in an said, because then the year Jumana Minesika, Mako Hamid, the Babana Melima. Okay, sister. Papa. Nyanko Nyanko Poya Duma. After show, you know, many obedient come away. But me catch a contase or so ma or mohona. Tisa wono. Omo no so we are see. Banyametiasi. Why? Okay. Medasi. I was here for. I assemble badabio. Me time no so aso. Me watch all me mo akwa at the Sompa 93.1 FM so. Yo me ni o Tofi. Oba na ho te saying. Nyanko pandom na ho ye na wo so. Obi akwa akobo amanya asem ho. Ofe na de maka ma re ho. Fra. Na me woku na me woku sa ha na me ma me mu nyina wo. Okay. Ye mpantini but ha na ye wo. Okay. Na me share guy bi ono no wa akra. Na guy ne ka so be ware me nti asem ne bibi nkomo a. Enti me kwakosra no. Ewo so me ma na fa me ntia ne ma me ewo ho nti. Me kwakosra no. Me kwa ibi ma me no mo accept me kama ma me ni zie. Na menene na ma na odimitia ne nanfofo a na mo ka asime fi nipa oyi we dia no hu duo nti hwe man fa osuban na ndi no keep on you be ma sa no na tokoso enti one day ye call na dance dia ye fro ena nanfofo ni nyina o mo pema sama say enti omo ni ye di nkomo wiya na fa mama no won usuban no hwe man fa nko ne so enti me jino ho santi me befie ye befie na mabusanza suban ben na asan kwofo kan we kan wa matene several times e suban ben o se an se den kwofo hu mi na ya na o mo je nsa me pe ma me so nya sa na me fie ana ja o ase na no so ho play no te de se sei die ya no ho play ko ko akoya me ho ade e busafo hu no o mo so epe na asempre ko pe ena ja akoya me ho ade na me kwotena ne ho wa akra enye me kwotena ho no first welcome ode ma me edu weekend no kwa eduma de a e wo sa me sise se o me fie obebe fie just a Sunday nyumire aduma no aduma no aya na weekends anajo kan ho ana mini dance for baby fie Friday so no baba late na baba no wo me for Christian home enti alcoholic niama no ya ma mempe me kan enti afedie na ya ka asem ya tumi trim sa wale bia de ho de anyu no ho enti me imagine say de be bia metna ho sa eleja menene to sa ele edubre bi se menene da ho kwa na oni oba fuso ye video call leja na eya me ya mitumi suwa na meni ahunhu no mitie ne abusa na miti ama mani ya me ya enso na nse da miti bia anya me ya mani bia anya me esunko a edidima na me be fa ye sa me ya imagine say me ba me ma mo ho kuma se but ni bedu ye na me hu sa manyem menyem ena ma me fa me sanko ana me call ye ti me wo hono ma me nya 7 months no ka kire me say an me ma me mbo mewo bi wa me kwa tse ni ntina me kwa me ho play me say me ba kuma se ana me bae me ba 7 months na me bae na me de wo ye mo bae be to akra ni din ana so wo kwa ba be fa me Tofiakwa me friend na onfa e wo ma na no afa me ba ko afa na me ntini e me bi ase ana one day me ho na me kuma ba ko frɛ me ana ka tia me say
Usamere. Asem way as etitro obi antimi nka but me de emeka. Minni anu suban to akwaya ho ade e manko no. Wo dwene se bia mempa ho as o mempa wa asem. Wo ka ho oba so ne nsa na waye no ho ade no. Ne mapen ne man owo matre. Emma sam saa na sister ni dwane gya ankwara no wo ho. Na chi na kwawari ge obi atete na ma sam no se onye nsie wo no wa hu se bi o respect o kakra o da bi wo wo ho kra na otumi de ne girlfriend be fie na asa na mo tu ka epie wo kwa ya asa wo kwa wo na no de oba betina dem ha minu wo kase oba ati dem ha in fact makuma me jale afi de me yi ho yira metumi nka masam nkyere obi ya because me sorry say that person better master na me ho tete me na enti afi de bro so me anka say de me ma me ewu ntimi ma me nua na m ka chen sante say ni say na ma say ekwasu o say enti na wundidi aso so ati ebusa wo so nya hwe e bia na wakuma no bo enti wa akona kwahye say ya ampa eneja me a me friend say me ba me friend na me friend from Monday me friend na wa mfa nti Thursday eneja me boaboa me ho na me call akwa ampeni ampa me kɔ na oba hye kitchi ho no aduane ena me chia oba no ena me wura dem ena ne me yi me bato mpa so na ja me mie me phone so na me da ho na oba na tinye nya kukudo abebu sometime me ya hwan na ma wura dem ho just like that some sister me pa chow minimum but me show ade a wo ye peni chen me buy me do respect amount so me no ni asem me kru na me no wa asem so ba ha me so bi an kan just gra no wa yera ene na me ka cho na yere ne me ye ka wani ye pictures ni ye engagement ye pictures ni nti so woni man ne me ka cho wa me srew enyo wonti na me buy ene ne me da ho be mo ne buy ya ya de na me ba man friend say me ba me say Tofiakwa ya kasi ya kan nsem ya ho ya kasi ya kan na program ye ntwa so oni oba ne de me ntokwa afedie na ne bra ba ko so tie area ho na ne bra ne be fa me ne akwa na ode me kwhye ho enti ho na ne bra no bi wa so koya me ho ade no ne ma me ne sisters bi no ma accept me kama o ma no mo ne me find the brain so ankwa aye fro no enti ho na ne bra ne be bie me ki say me ne reason ti aye fro no o ma anko se ni so man say enti na o bum pen ngwase because o ma di na chi ba ko ngwase asa na baaye mienu ngwase asa na baaye enti me na me baaye kwa na me ho ye o momobo but no mo ntimi nka obi a me mpem ho asem say na me ma beto how kesi ebi mu say no na o mu nnim ni suban na me se da kwa me na wa ha me nanka wa so ka tira me ma me hu ni takura me ne ba betuma no because already me wa baba ko ana masa wo we aka ho aye mienu obi ba ka se me ni suban kwantina ma wo emma enkwala mienu asu no bia na ne papa enti na wa sa wo bia mi fi ka wo ka tira me na ka me da me ho so ana me imagine say me nko metna ho de besi bia nti na ndia mete ho oni oba no tumi nya akukuduro de ne tira ne kam ko adwuma no pa enwum na no ma ba no ma be da mi da bedroom no ma da hall hey me Tofiakwa de wo ye de wa wo kun hu na o ma be da ase de na ase de Bruce mi na ne brother ko ye police ni na me friend am ka say me pesa me ba ma me ho nti se sa me nyema nyina pack me nyema nyina na ne bra ne se nyema ne de on fa ma na ne bra ne ma me sika na me ba kumasi me de mi nte ja awale mu nsam de bi obeba abe paacha ne se hwa na me ti se oba ko na me kwato no de adi no ama sa oba ne nso ko ama se si ame no ka se wasa ya ifrofo fo no oba na si akwala na nya 8 years onim bebi ane ba ne kra bi sasa wo fa fo fra na eya wo ne nsamfo obeka acho nti me number ma delete fi mi phone so ni ma mi kwa wo ne ka tia mi se ne ba mi fa ni nja nyame ni ma mi owo no ka tenza ne ba no hello ayi ma mi also so ni ma mi ka tira mi se ne ba mi fa ni nja nyame no be mi ti ni mita one day
and I'm in them. But the end of Quanta, my left and the Mucombium. Because before the Kakushiano, who knew, say, already so, maybe can't walk back and young woman and a way other country. It's a message to an empire, I'm a barn, say. Now, my mammy, I'm more day. And then, questions, and I'm into the function in manner. Now, I can't say I can't say when I'm program. And so, now, me, like I catch them, send the Subai, I mention like a Miami, and a man didn't call a Jenny, and I come mammy, need that wire, and can manage that. And so, had I known never comes first. And so, I never back. Kasechri, hey, time so aso, can kwa homa na so ho. Yem fa be 5 pebi. 0551931931 and 0548931931. Hello. Hello. Yes, sir. Yo, oni am from Poku. Sir. O to for championio. Ene ne mo tauni enko. Hello. Me ba cho meet you. Yeah. Amotoku, who free baby ani away na frewa mintanta oda. Me so me number na e wo ha. It's your frewa na me see number no. Mate. Tofi nika ka no. Aware mo samne die. And then no, you can do one thing can happen. It's to check in porno you pie no. Say na no e kwa aware. Ni baba be wari na nanum ene ne koisa wari ma ye no ene ye se ye wo modern Ghana ye fit chat in phone so to atwene now awari ma se ene de se de mira Mr. Dina Lady Dina Prince no ma mi da ani mira ko hu ko se wo France aka na mo Germany wow na me fa ipa boni nche na me se ni to boni nche ya Ghana na mo ko entuma ni dawo na aware de se ba ma wo si wo di wo ba ni nya na me ti ku o tan wo ba so be ti ba ma na nya me ti ku ate me da se ma me fa onsi am say komo we no ye beto aso na me nim so say de ye kan no eni ni nsan me wa cho odi ni ba bi afre me free. Good morning. Good morning, sir. Atani. Eni ni nsan ma me ntio me ba cho emfa call bi abiem because time aso 10 about say me sorry afidi ni so ba cho me tio Tofi ta offer na so okay offer ta ma me ntio aha Tofi me koi ni abe me be ka se me ni ya adwene papa so ye oba o so ye be mo so be sisi yo nko won fa hu yuda because of that so nyame so na ya na ni pano ye di ye de be ye na thank you nya bu tre pa se di nyame be ye won a e to ni pa so re so ye oba o so ye be mo ye ni nko yi kra ene du bibia ahotie bia wo mo esisi ni komu no ya ni too much nti bi ye so do so nu no wo saa na nkonya na tia enko beko ba se dan kenya mi emu bi no mu de ne bu emu bi no ti nya kokoduro iko ka ne ya bia wo fa mu a o timi nya saa kokoduro kura ntime ni nti Tofi ya da se ya min shamu ya mo de bia ya ni de hu na ma ye hu no ma bibri ya den kamo mate edamo me da se abusiafo mo fa nche ye ntimi fa course bia bi ne mo fa nche ye mpa ye ni ba ye ho so no time na biti yen menim say nyame yadoma next week ani ni nsan ani ne mo part 2 beba se e wo se ade o yetwa no bosome kura ye betwa de wo mu ana ye hyeda fa awade ankasa ani ne mo ani ni nsan hwa emfa niema ni agro na wiase be fono wiase fono wa futu eba akire eye hye wo ho akomfo no maduro
Nyankopɔn yɛ adom a ɔkyena dwumadie soronko ɛbɛkɔ so ɛwɔ na menim so sɛ maka kyerɛ ɔkyena ɔyɛ me nua asɛm kyerɛni wow ha ɔkyena yɛbɛbɔ nkɔmmɔ awurade de yɛ nkwa fam yɛn a yɛdwuma yi wobɛhunu mu nsɛm ankasa sɛdeɛ teɛ tɔda yɛtetetete afidie so yɛkasa no hwɛ wada so na agu abɔnten tɔda kora obi bɛtumi afa plan bi aflame asɛm bi na wapam de ahyɛ wo kama but awurade te ase Mary me da ase ya me nhyira wo bibia wo kan twa to anana ya sorry because okay mate kwame minia yeda tiefo ase se brebi omunya kwan because na ade kakra bi ha me tofi ye besre wo manhene ene ne mpanimfo so omuntu omunan ko nso tutui ensori ni baby bebre sisi na no pay me ko baby adomanu Pentecost for sorry bi wo adomanu ho tofi ko baby nso dane asori dan baby sia ne se de bi wo kra na betwi afa so wohwe ho wo de mamunta mo camera no mate kohwe ho mate me da se pi abusiafo enso ha ase toto yi de ensam pi enen so kwabna ba ha Shadi mote ne nka che menim ne asi na wo bebo na mane nti ne kwabna ewo ha wote ne nka che ewo afidie so yakona yakọ akudi amane sharon so nyame ya no so me suspending no me suspending no na asem bi to no na asem no me mpese me ya no meka na mpese wo no aba afidie so ene waba be kana asem nti yebedi nkomo abusiafo aha ena mediu esi